akọ ho a ya ma no boafo akọ ho no mo ne aba a kire nyina da ye de ebre mo na afija kwa abere sa aton so beto dwa se mmerantie bo susu se DC ni de odi ama ne so nkotre mo nya adwuma fansom Ghana ban no wa kwotwa gya atum se hyew na mpanifo chinkrofo bi ne esie koto nsema bam ye de ebrem krofo be nsa kodi gala wias wodi nseme wa posi fo nsema nsama de doso emu bi anya boso a awia prem to brei yesi nkonya be ye ku agu awia muin na ye trese ye na enwebe bi na so ya star se kase ye de yaso mo perfect series books ni nie enwume wodwa so nimdifo de atomo kire se no na nkraba kenken akwanka mo ti abobewo perfect series books English language what are people history of Ghana RME computing creative arts science and science and maths numerous language and literacy clear in writing na what the bia ba na o kire say papanti and the phone sano examiners and sano tintim the comment no GES agiatum nakafo asanyase enti be bi oton ma bi aduru hadini ba ko perfect series books midterm exam mock exams terminal exams so obesi esi ama kama kuma ase aputu aja obelori station kan so dance man first up one more ahomani ni penifoni kasubum 0243 299 938 and 0540 755 465 na yanka wo say Kwadwo Rekun Royal Enterprise ni Kwadwo Rekun Royal Enterprise ni pa bedwaso Rekun heba mesha we na du papentin crofo tunidin okra seni no adro no se hwe se de se bo adwuma no ayese titidido ekra de no abia no ma no agina so pame aye adwuma kwa basa ha bia ne akire no okra seni na adro no nie wo de kwa no abodin obi abema obi usisi de ya ana so ba fichi kro no ha bam koko na tete wana se wo de ne sciatica ompoma ho de na kofuma na se infection mi na ha wo ay okra seni na adro no a bebe oto do pa bia bowra ho benya bi promise ba o repa promises wa posaka ba mrum apidang ana misti nyina e wo mrum patas block abo sack pharmacy sans na Ghana ba bi oto no bi ya benya ahmanie 0244 470067 vitamin kinie ewie na nya abo edon mu o pe bibia bo num anakre wa mesrew eye vitamin kono ano ne ahoden wo mo afirisi edio no ne tete vitamin kana na meka ho asem yo wo se o pe vitamin choco vitamin banana vitamin strawberry ana vitamin drink no a soy milk drink no ya no a we a ana akonkono bie omega 3 wom calcium wom chese ahonye bebremu ampanimfo nkola de obanu bibia ahoden se chum aya tete vitamin kana provision bia ben wo bia borem numbi na enya ahoden enyime ni biduma aka ana abo ya dikase esom ye kwen wo maka nyina ye do mun sam ebetu dwa ye nsam for penny ofa John Antwibo sia kuna so kroje di nsami ama se ye makinkan na ye mfa emam sanso ana eni asante dia tum Facebook live zenfo nya wodo e banya asam keto abra na aba wa che bia ma foforo nya bia hwe Bismarck appear go bi papilo ebo ye chedom na jataba lion children also tif de chiochinchi du fruma edi emaye mi amoteme nka kase kwa so mi di nsemi ho aya me di ne kwa me a Johnny Boaten professor Kokoto Asem Beba Dabi ebusi asam de nya ba na mpani sa asem ba na mpani fo sin konye frasem na asem nya nriye a ebu asem anya yie na nsam edi aba ma mpani fo sin konye ma no befo drum o manfo akasa entiatie fom no mbebua amayen na die di kan e wo prama no so eye enade asante mentem aposifo afrance ntrofo no kire se akronfo remfo kotia betia pe no odwan basa ire ebi atoa hye omanfo so mpotam no bro no ahodo so a enyema mo ye no enya asem ketua posifo hu no mo koyi akronfo yesane tuo de gu posifo so ne mu asem de ka kire de se ntrofo hye mu na se Yama no boni Esther akom wono no na ni kwatwa wiso ni chantam gina ho bi de okwa atende oba atende gina on atentro do nti oduru ho no esadi ne wa kire oba na mu nkire mu ode abe no de ba no ko Facebook live ne so take 102.9 FM so enkomo Esther di ba gina ho fo gina ho do gina ono abeka ho asem egu so Esther ma ha Mama Fante Hello Nana Kokoto ne voice so da asa agwa mo una ho de ne koso Yo, but I want to be bring me here. It's if we na demra amoni bonneton.
Me you can see me war police headquarters or Kumasi era. Nende Asante Regional Police Commander DCOP Mr. Emmanuel Tekujo friends and show for the Yambra no nyo nkomo. Ofa nimpa boni fa wo di bon wo areas what it is. Na dem na wotin areas na de brono a nimpa boni fi wodi ewukasem bi wo ho enyi ebu akwa tanoso apiedu apatrepa na de nchamo so na police fo chere de mranta won saka won si siara iye nkonkor akono metre 9 na wodi ni kojo cheba fo wedi mfishe eduasan an akron Joseph upon wedding fishe eduasan Bernard Owusu ansa wenye mfishe eduoneson Kelvin Adomakun mfishe eduonakron Daniel Dumo wedding fishe eduanan esia kojo kunedu eduonu wachi James Asareboatin wedding fishe eduonusia Emmanuel Asiedu mfishe eduonunson Nna Maswo Juma onusu wedding fishe eduasan na police fo chere there abra won saka won abranta wo friend Bernard Owusu ansa no onye a police fo wo ye ato mamanto no chere da onye na ndo ba mo kwan ma police fo wa tren nti onam do ma tu kaka na menyu ka sei owo konfo no chi aban sabia already ayareshe na no wo to no so a police fo de ne baba mbrenyim demra wo se abranta kora ni din enye ya no hudi a police fo chere there oya do we gwan wɔhwehwɛ na wo hun nti apolisifoɔ srɛ dɛ obiara a wɔbɛhu dɛm abranti no ɔmmerɛ enyim na ɔbɛbɔ amandɛ dɛm na ɔbɛyɛ a wɔbɛtum wɔn nsa aka no polisifoɔ so kyerɛ dɛ abranti koro bi ɔno wɔama wo kwa ma wɔnkyere nti ɔhyɛ dɛ ɔtoto etu na polisifoɔ wɔdze ɔkyere ne di ne do nti ɔyɛ ade a ofrɛ apolisifoɔ fa ne wɔde ne bodu kɔnfɔ anɔkye na ɔkɔ na dɔktafoɔ bɛkyerɛ mu dɛ ɔyɛ ade a abranti no ne nkwa ayɛ nyamedza na polisifoɔ kyerɛ mu a nyɛma Mbranti wowei ebini TV, phones, tablet, watch, laptop, class basa, ya Kia morning kuka on Toyota Corolla again. One number any GX 4388-19. Na AS 44477-22. Na police future there, the Mbranti oyaza mbraso wonmu na moti biara so wode won bafa mbra kwane do na nya we plan na won sanka won na azu oguda awore hwehwe won nti biara otu ogidi de biburu kwado ne manto ofu de onye no omba mane na police for mbra na woni obedi na womayente Asante Regional Police Commander DCOP Mr. Emmanuel Tekujo in summer auditing in any nibi Asante region particularly Kumasi enya robberies ewo residences Dodoana wo Ebuakwa Kanoso Apatrapa Denchemo so any appeal 27th of June near Tremono joint patrol team KNUST district patrol any regional operation team Omunya distress call and they responded swiftly and promptly. They were able to retrieve a number of items Yeme Bibri ewo site ho enugwa Yemrantiana Omuwo Police Intelligence Department omudi hu adwuma pa ena enya sankrofo we mebubo omunyina omudin na afi makọ niama enya ewo omu hideout no enya kojoche bafo owo mfi 39 Joseph Opon a friend Joe ono nso so 30 Bernard Owusu ansa within bako omu friend Hotboy no nso won mfi 27 Yesanya Kojo Konedu ono wo 28 James Asareboatin 26 Emmanuel Asiedu ono nso so wo 27 any Maxwell Jima ono nso so dimfi 30 operation mu no robbers robber bako training jese na oni police for enya exchange of fire na ye die no camp ye ni ko konfanoche hoye ko na doctors for omuye hu bia wantimi and ye no anya media afi yesu ba kusugo a ono nso tuo ni kan no mre amenemu kasei owo konfanoche ye hwe no police guard ewo no na niama egu ha yi ebi no ye Taros pistol ni nama ye ACC 721513 loaded with 4 rounds of 9mm ammunition. Ebini ye Joseph pump action shotgun with 33 rounds of ammunition. Bruni MOD 92 auto cal
8mm pistol, recall pump action gun, a single barrel gun, and a Fortune Carl 4.5 pistol. That name any television sets, routers, cars, miensa, Toyota Corollas, Kia Morning Bako, any laptops, mobile phones, wristwatches, and policy for your mantiano, etimagine aba. Kelvin Adumako, Nidin Bako the chemical, non so nya ewo ejuso reso Daniel Dumont so ononso 46 ye wa bantama ono ni particular my information ewo KNUST robbery no na odin so eduma eboam ye meka say that profo nyina no ye di omu be court emema bra di omu ewo mra kwan. Abusiafo we man bo a yensentro ni Esther Akom edi every regional police headquarters ebesom ye yento akase ne so breman emanebo afri ho ba ne se kan kwanhia bi esi na abusua emunye de man boni Miss Oforiwa ekwo ho na ono so di mfonyina ahodo bai kire se ka twia fankrofo bi so pa eni enyan menkyira po makese bra Miss Oforiwa gina ho die enkra de bai abusua bra woto nkran bra Facebook live na fo ne di akire mfonyina ahodo eba enyefe yentie amanba Miss Oforiwa edibai Ara hosem bi SC awo Breman UGC wo so amemensini mu haya wa abra na abo enwumre no miensa ede kwane no nan mu no trailer kese and registration number VR 5000 Mrs. Biem trailer no registration number VR 5000 etwa fa baiwa wenya emfie dunkono eso amasabre die watwa nananom ewo nsiedo na asem ni nyina na se trailer yi trailer supply and create enti oba supply ewo Breman UGC last stop go filling station honum na na oba supply na obedru ye no ose ne yam ne ya enti okope baabi aye ne hu yi enti opake ka no esi UGC last stop go filling station honum na na okoy obi ehun de ye obi ehun de esi ye trailer etimi betwi afa store bi so ewo Truth Pap makeup store bi so ne betwi fire makeup store yi wo Truth Pap eno so Breman UGC honum na amasabre die abai wo bi a efeni Cindy awanya mfedu na ahwe ne nkwa ya na nani pe wo shop nim nipa miensa omo se de omo ti ya ne se de nkrofo tetem se ka na ba afeli bricks na mienu etimi pie ya sabe de omo de omo tiri nkwa boni bia anka omo na baya ne de na adwen hyede ne ho ti neni ba no ho so a wo pie no na trailer no ehia na ebo no hye ho na afa ne so ama wahwe ne nkwa ya eti wei ya rehosem a esi awo Breman UGC abusiafo arehosem esi Breman UGC na Miss Oforiwa or Tech School of Journalism and Communication Studies DHR ato yenkra no na yakwe no kase mu no ne de ne chirem bantima dwom bantima dwom beto dwasa abrosan bi so na abrosan nka ya na hu amena enkola fa so mu dia grabo hu na ofiri sura be fom pu na we prama de twato akra nam so mu te kase ekọ ho akola mfrinhia miensa boss na no den konfano cha ban sabado den koto ye na yama na bon mamia koso agemfo asan na ko ho di ekira nyamia dom radio guest resource bra odi to mfa woni mpenfo di nkita ho no saa de no nam so nkola mprepra no nyina wakosiesie e di amomo oba Facebook live wa abrosan esi ho no odi na de agye ni mu nyina kama se bia nkola fa so a wonum emofom bim na mamia koso agemfo asan de ko ho a ono so to ye nkrase na wache a echemu ewo bant maja kesie mu arehosem a esi wo ho ene sei abofra keto bia wedi mfinhia no miensa wo free abronsan so kra wo mo ese ne fofo ewo dwane mu wo free asoro abehye forma na ano aye nyan pa wo mo de ne kopie mu ewo aban ayaresa bia aye konfo anochi na wo je na yarehwe ewo emergency na wo mo echemu a enam se sa abronsan yi anase se adwa ya wo masi ne fofo kra yi ennade a protect wo mo a se bi obi ekoto ade obetime de ne ho atwere sa adade yi
na de ni na atutu ama ekwan a abeto honom enye kwan ketu a na ede ohun pa ede abeto wo mo eso enya abofra we nko a wo mu chiremu a emofra mienu kasa abofra yi ho ma ne ye miensa na enu mu no yesa akọ ho ye de tumpanimfo anim esesei na edwa na akoye na imprempren a wo mo enso ede ose yo akoto so sanda de ni na bantimafo wo mo ehu ni sa no mo sa afro tech nsentwofo ma ye ba honom ese wo mo behwe na mo dan panimfo ase ese wo so de ose ayoyo ese sa ekwan ya na abeda osuru ya pose danger de ato wo mo so no panimfo ahwe asoso into mo do ma se ye pa na ye ne abofra yi maame enso twetwe nkomo na no so kyeremu a abofra yi a wo mo de ne ko abanya resabia ye konfa anoche teaching hospital no wo mo no free emergency oxygen sa hold on dem sisi ne so no nini na wo mo free ne so a sisi a no de ne ho to ne nkakranka bra ye dru ho a ye ne no edi nkomo ene adwadefo bi edi nkomo no sei ena mo di tuja ye rada do mo mai oxygen free ne so but kana say abakakra enuro ne ase labs ne doso ayin ko ma ko twa mo se ehwe nkwa 1005 aya de by yenya report and now so me ko labs and so yenya report yes say de make say asedan kanya me no ho nti me sha do for say ko bi akoma na so obebo amekakra e kana no ede yiye but say an o form kakra nti ye re ni mu say o mbeka bi but o mon kan hwenti yenim de akosi ye no maye ni do mayo but dwana nkasa na nsiye we ka anya the first time ebu amoma so na asebu enti so mo mo abi a mo contractors no mo see stone eno mo hwe do mo be ya fa dade na nkasa ban no mo ye na nya sa na esi dade di twa store no ya da masipi se ya kasa ya o mo ati asupam amabe ya amaye but Ghana hade me hu se bibia nsi emergency se bia obi wu a eni panya den en tuam de kase omba be ye wi ya da mase o tek fo mba mu a o matumi abe ya amaye ya da mase na na kokoto me da wase pa nya ko ba ntime dwom ko hye so mama ba ya amaye nti asere na na ye de ma o tek fo ase se tu ana mo frem na mo so mba hwe watimi aka ho asema mo ma be fix ya de nti ya da mase pa ebusiafo wei ya man boni maami akosi agemfo Sunday odi free bantima dwom abasom yen kwe nanim na nansen mo na beto odwa so do ni kyerem afigya kwabre South Mensin mu a edan ya Ghana man asi ede ama aban ana musini ana aban crash panin bi abobo ni din se okonkotrem no nsom Ghana man no mabunu bi osusu se wakotwa atum nam so amadan no ahye na mabuna wadu ani bu won dodike Osman Yahaya ana afa osu kokko Benedict na ba ye aposifo akotase wo mu a wadu akwakọ gina asendi bia na okiremu a ebra na mpanimfo body ndi obe DC on potemoni ade no ana mabunu ye se wo mu nipa bi anko no nka be pa se anko no be ba be DC no nenso di kwa yemu ye sensen de besi per ankra so ye obai ba ya assembly abedwafo ato aba ma no ne kromo de umabo agene so pa se per ankra de ne ni dafo betimi aboa ho mpotem hofo na per ankra ebu abanye ma no kotena de animu oduduru ani gina de jato de animu no chansa kra na ebeba na mabu mi so e press conference kwa bia so o mehye honom ene na nam so ma post for kwachi omodo ko gina asendi bia na ebro do nko asendi bia de otena asem so his lordship Mr. Paul Odro nti kwadbofo begina honom bo code ni ade nyina no ana mranim ne otwitwaje mrantie me ni se obesere ebe ya enka wonhwe no ma mrantie ni bi frise nyoma ye no omuntimi fo muntum sa ebesine kro munnim so na ye na asenyom na ye ni ade a na no na court no gina so na nkita odie course no wotwes kabotene 40,000 Ghana cedis edo obi atri so we no ye say o ma hia ni pamienu ye obedi aginamu edi ama wo mo enti ebiro mu tu ho anamo a de court kan ye mu di so no na ye ka say court eja wo no kiremu a nyame adum aso be san tra so bio July bosom de to de no nkono ti sada no mu san mera bio na omontoa onmasem edie no eso ye be de resena se mo de boabo no se Asem Beba Dabi kase premtu braimu
yɛde ne nyinaa aba awie yɛnsɛmfoɔ pani of adwona ntwebosia ko na dama na ɔsɔ so kroje na apia boai papilo boy bebo echidom sanso na agya sam ote maame akoso agyemfo asande nkasa wɔto nkra Esther komso to nkra wo nyina wo tech School of Journalism and Communication Studies no mbo adwuma di kapa ya enye asɛm ketoa Facebook address wo Asante atwaye jataba boa yɛn mi am de kasɛm bere medien kwame agene mboaten professor okoto eso so jatana mu the lion father atnase Krobea na Asante eto aso no de Asem Beba Dabi na emom yemfa nkaibo ntu aso se mo amutwa loto nyina ne loto agency sremo mo mpanimfo ye dan we Lotto and Lotteries Company Limited wo kire se wo utwa loto no a mo amutwa to issue no wo krata ba ko so ni kwansis Canberra 20 Ghana cedis aso na mo amutwa 3 direct no papilo mutia wo say 5 Ghana cedis kwansis bro 5 Ghana cedis krata ba ko so ana wo ko 1 to 19 so a 5 Ghana cedis which some chance na maloto nhihye nyina etimi akọ animu adwumako bi so pe driver shenkani ya ukra licenses a mremu no oje utumu enti sa wote bereman kronom tafuma kra entempa so am number no tudwa frɛ na nya adwuma ye yaketua nso ye kama pa homa ne 0244 982793 0244 982793 mi jama makrobia na Yaw Asante Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a coup malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawa in Fiatu Nunca or pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, mano. Oh, Jajai, Abua Wamo say what making kind kama. What cabro for? Wow, Nankunta walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GJ perfect series. At 2 more dear, Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books BAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equity basic 6, English, a free basic 1, equity junior high school, near Banner combined soa, or Nina English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover into a batter pian kotobi maneba. And that's already, so could be crab to me, I could chew a cotton, how many students who now, and look at the what tip one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master kuswa a here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine first up and your mama beer your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixture to 2 malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Usumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa plus husband. You the one Hepa plus husband, and you also want your Hepa plus wife. Na abano Hepa plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa plus Nina. A pen for about or more manufo. And Quadawa in Fiatu Nunca. Our pharmacist in her bar shop at phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa plus mixer. And Mapobudra Mapa. MDAG a Jodin Kratwayatu. Order 4. Mami misa wasembio da ben na ope brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa
cholesterol anasade dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia brami enchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo brano ye de coffee tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe Osekodwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe. Akusie, oti, Quantum pon mo, Sir Orni Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugurura, Asem Beba Dabi. Ise nyuman ubia ni nyuma, nyuman dosu. Nanso, diodi amenipana, eno na wede, ofeso, edidigi. OTEC nyamema wonyuma no enkoso openia wo pie dwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye modwuma no wo munyina da papa mo wo ahode ne wo dia eni se ame no kasa no pei enkwa na wo dia ma no wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metinya tia to obrani mu hwibio pata ya kede na dia che na dia so bi ebi so wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan Iwonu tutuo onso omompa aba omoda subusua ye waduma papa wo die ne we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban epibia ye tia ewo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika eye putu se mayo ne ya ne kire wo mu gu eni mase nya sa no mo tie wo mu ka se aduma no mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kakaye ne ya no mo papa nka wo mo efi sa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho de no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Aja na Amen. Me da body ase. On a boy asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosumie nsa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se. Se wo kwa awale abisa. Kwa misa na se wo komu a Asem Beba Dabi. Wo kwa awale bisa. Na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anya nkyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na wokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ne ba Isaac no obompai na otumfo Yakopon e kire no obapa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tina good timi da radiase yansia dase me chantro antu mere so me kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ore ni sa abo mi sa yem se ore meduma ma me so Asem Beba Dabi free honum no me ba oda de na me iri ye no ayo papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya me dani wa watch
o dani apanya ma dani wa watch you ahomachi 5 na miri akɔkye apan of na dem abɛkyerɛ me ɛwɔ inside emi sa no ahomachi wo apan a mesi machi no nani enti nyama bia miri ye wo fie hɔ no ano odin me de ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na woyɛ ne falifo na me de asɛm na bɛtu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de woyɛ no onya ya ɔse me yɛ konkonsani Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi den na hanya ama bla ne so yedi ama wodi den na ama bla no ama mbisa o se ha me ne yie sa ama wodi den na rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so ana wa yede na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi we hu na asam waka me bro na esi 3 rooms no Ernestina entenu o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua na pa enti o bekoto anim o koto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die enti na wo ka asa me bua na pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu obua no pan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya koye wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena ware ne so Asem Beba Dabi ware mfa wan kasa just ware mintimi ware biem etu o me njai e na wo se wunjai e na so ma me ka kire wo se mabo adwaman nti aware no ye njai bible say adwaman na tete aware ntimti mabo adwaman nti ye njai wo se de me ka kire wo se menyam mitimi santi ye njai aware no wo fra wo sofo ma ne frɛ me to me for say wona ade ho it say mabo adwuma ne so wo so pemedi a bi de minjan na yento ase me ka cha say menyem no wo send this ka 6 million the brand me say me ko yin sen oh take 102.9 FM me den se be ya from 40 minutes enwura den agade ma mi Asem Beba Dabi say asem ya wo ke makuma urade be ma ne me no wo no be ma ni ni ko wa ba ni mo ba lo ko akoma no ndi ana ya transe na ya hu kwampa pa na dia dia bofa wa ba mo ho wantida wa ba ha de me dia ni asimanim dia ni kristo ni ko roman ni asimanim na kan nti me so ya bo se me kwa ni mo fi ha aka me ka dia ni ya e ba to wuti ape sana pa ni me ka tem ka tese afesie kura asidi asukura no ni fie meti ho mi nidi Asem Beba Dabi so nya bo ne mo baba mi mo ba here bo kwa mano wate ya mensu ade wanya mi pro ja be mensu atama ni mensu ale mensu ate na atana mutanenka na mensu bana ko kambeka mensu ale Asem Beba Dabi kana waje no de bre wa ampa dabi mensu jasu ile
obi anyini pa no abo akokora eya ayeta afre no olu enti papai sane wote no ni tiri ho no wo owura bi a wafa ne se ne baba na omani twa ni tiri ne ho kwabo ene wohwe wanim ewo luman sebe ni tiri ho kura no a unsu behu anim kire se wo twa ni tiri ho ne ma ne sa wi a watinkuto na wode abori tiri ne ho enti se wo hunu luman tiri ho a ete shem ye nya asem ketwa na olumai ekuro yi mu no owodua bi a ota atena se ene se wo hwe olumai wo fie na wa hu akokora wonya kokoduru sa adua na se pe de ebeye bi a olumai te ho okokoto no na obusa na kora na heya wotie ye wota atena ha wose meje mfre eda mo hye no de nipa ayo no mfrema no nye enti se me betena dua yi ase a eyi odoma nkomansa no enti mfrema ne fa me ho saa fa mani achi saa ene eto de bi a mitumi to nkwa na enso me nai to de bi nso a amanfo ne mihia e de wonom hawnom ne ade e de babes dame na metie enti aboa kwa de bi se wo twam na wote se amanfo tumi de wonom haw ebebedan oluman no e na kwa de bi ye na adwene se ene ono nso beku oluman nkyɛn na ade a ehye ne so tie aboa kwa robi na ekasa ye de ye ne haw de ye na rehosem ono nso de akoto oluman yanim enti kwa de bi kwan ben no obetumi afa so woni nipa ni nkita hoda enti okogina edua oluman tenase no na pampam areho a adwendwene a kodanna na hye aboa kwa rebi sunti no ogina adua na pampam no enisuo hyase hye nani ase ma sebe enisuo ne nso eba wani ase na se eye ma de etie ne se etene enti aboa kwa de bi meka se ya na ni nisu ahyase na etene kwa de bi na esuei nisuo ne nam nani ase kra se ne nam nani ase na wote dua ne suo nti no na esane ba ya oluman ni tiri hu ya wabɔ ne sakosako yi na pampam te kwa lubi na nisuo anane ena na nisuo aba bɛhwe oluman ya pampam yi na we dia hwan na ti dua yi so a wo suo na nisuo aba bɛhwe ma pampam sɛ akokora nkɔ pagya ne ti a anane ena te soro ha wo suo no ase wo hwɛ kwa da bi adan na wonianum nyina na mu wiem eyi awurade nyankopɔn ayɛ de wo suo de da nyankopɔn asisu de wono nso yɛ na tabu no skills wode ni nam wiem no oyi acapella wono nso yi e de da nyame ase woni ekopenuane de bia brɛ woni abusua nso gusu a wono moyo na wo de waba abegina ha ne suo na wusu adan de ne hawo na kwa de bi esani free dua na pampam ho ene wo ba ya ba begina akokora nkyɛn ɔso oluman ɔsi yie ɔse mani nye ewiase no enei wo hyɛ wo dam usu mahum ye enei wo ti dwam wabamu abu mahum ene awade na wote ase no watɔ baha ɛka wonko na nka wagyae onua mahum adwuma na wo ye no ateti na ewom ne dɔso sabe ani ntiabuo dɔso enipa mfa wo nye hwee ewo kuro ni mu abusua ni mu mahum unti na meka sei entitiemie obeka asasam ne kire oluman no oluman gina hodi no wose da bi kwa da bi yi bibi nsi kwa enti sa wo wura ho na nei wo ye wo ho hwee na nye yie na sua na wusua kan de enti a ama wura ho kire be wose papa hwe me ankasa miti hoi sabe enka me ya yete se ensuom dabo a papa enka mani begie o se okokoto dabo a woda ensuom die ni bi na wo hunu ni ho ni su ene ne yobia no ni hu nyina fita mi hunu aboa na mani age na nso hwe me kwa de bi
me hunam tum me komu fita kakra bi enipa humia na wo pam me sani enipa tumi mamwa binum nuane die me madane nipa tamfo sabe da bia madane ankonam ya me ye me ho hwie nye yie meni asomdwie ewa abrabo ni mu ewo moa no enso kingdom ni mu papa eno ne mawre ho nyina wo osi nti senka me yete se ensuo mu dabo a enka mani beje osi saa osi an eno osi o kwa de bi olumai mi waduro na aduro na me wo no metumi ama wadane ayete se ensuo mu dabo ene ye honam nyina be ye fita da bia wo sori ensuo mu na abetena enipa behu enipa ni beje wo ho kire se u fita no hwintuam na mom ope ose an ose ye ne ope de a me pese okọ ensuo mu dabo ne ho na ukọ busa ne se ono nso se ye kase onye te se aboa fofora enko obepese obeye hwan se wanya bia nkaso obeye no a na kire se ensuom dabo ani je pa wa abrabo ni mu entime nso medane wo amo aba abeye te so no osia olu se we die sua ene opepa na ni wam ni suo ene ani otu ye fra ene ohu nsuom dabo ene osiko ne nchen ene ose wa hwe ne ho fe hwe ni na buasu no fita nipa hunu a otwe ben no ye mawura na hote sei ose mi hu yo ose nti wo wuti hwe wodwen no ohwe nanim enti wo wuti hwe wo pesa wo yeti so obi no ohwe nanim ose wuti hwe wani nye se wo ye fita okan saa no na nsuo mu dabo aye ose kwa de bi miti hwe kala foforo bia nimimu ahosuo bia nimimu senka meti hoi wo de ehwe sani abo ako hote ako ben nipa ako mre ako nkopa aduane de bia nipa ne bre ede ma akodi enti meti wa me ho aye fita kala bia nimimu ahosuo foforo bia nimimu na akodi ne de hyeren different colors enom ne ade no nka me yete se akwa nka mani beje kwa de bi de me pesa me yete se no onu so pu obi aye okay ene yete saade a ma me nkwa akọ ene odimirika ye no okohu sa akonso ehye cage bi mu ene osi ho no osi ye hwe ne ho abuako ho colors different ye emi free ensuo mu dabo ho na eba osi wo nya waye osi onya mema ye osi an hwe wa husue yi kala no different wom ose ane eyampa nenso saade no a ewo me ntabu imuo no amama ba bedane akoa e dia manipa sesi ami akwa ameti hei minifa ahudie da bia me sore a enipa cheme no ode ma be hye cage mu sebe dia mempese medie eno kra ne nipa de mame enka me na mabonte a dia mepa na medie da bia nipa suma fidie sebe ya obenya me abo aku acheme enti se suo dabo asuo mu dabo kaso opeso yete sebe a sebe dia no ogie afiri me ho se me miti hoi se nka mete se akokwa abankwa a me aku nka me nso mani beje afei na aboa de ne gina ono ose akokwa abankwa ne akokọ ben aboa ben eno ose aboa yi a wote se krokro kokoi ya wo bie ne ntabu mu tumi bie ne tumu kakraka na na husuo na hyerɛn me pamcha omo amu nim sa aboa yi oba asante mawura ni fie a otumfo fie ha sa amoa na wonom ne nam ho no won ho colors different ho efe obiema na wani age sa aboa ni bi na aboa ko ka ne ho asemi okay ene ete sa de a mekọ sa akokọ abankwa ne ho afa ogogoduru akokọ abankwa ho osi ye akosa wo ho efe wodie wuni haw sene wani gie no eche bibia ose aboa de ne baabi a wabai eyezu ose ai ahaye koramoa emoa hodo bia bi wa ha ose ai ose yampa me ho ofe se wahu yampa yatomi punum baabi a me hye minifa hodie so wahu na wahunu se aboa dede bi
ehye cage bi mu wa ha ose da bi ose to ani hwedua yi so nye onuanum ne sisuso no ose ane enti wonum wo hoyi enya ba bi a wo penu otukọ ose ane enya de openu odie ose ane ose yenso meti hei enipa tue sika ba behweme nanso sika ye agye wo me hono emu kapre bakra ni ho a mewo enti aboa de ni enka me akokwa abankwa se metese wo adeni a enka mani begye kire se metumi atu akoba bia metumi adidi amipe bia metumi ayode amipe bia wo wia na se enso ene hwe me na me sha hei aboa de ni tie di akokwa abankwa aka ye no ni nisuo ni nyina pepa prekope enu otu ye di mirika eba olumai ho enu osu olu o say yes brabe da na me nane o te se ensuo mu akokọ sesi a o se da bi de metie sesei de me de mani akohunu na me de maso akotie nti me penesa ene wa wutie me de wutie sesei aboa de ne hwehwemu a wokoye ye nti no onuada sani fanesa ene wotin chen ya wotin chen wupu obi awade aye abaya we die nanije chese wanka na ye to chese wambisa na ye dema wabusa se die ne wa awade ni mu unim wo hawo abene esua sa abaya no eduru anadwo a otwa odidisuo ene fone na o nanso opia bonten be yete se de nanije maami ei papa ei de wote honne no fanisa adwuma we de ye ewura mu ani etoka ama o adwuma we de a kotu nku anu ono hye he wonim de ye twati ni atu ni tri so sabosumi bia won famra sabe sa ba ya na wodaka mu drovu a wokọ a wobado sabe mesra meka chese odene ho ama mema ansa no abeye ne client bema no chese wodene ho ama ba ya wo ye adwuma bi hura ansa no abeye ne client wo breu wo sa na wo ye de wotie bia afa ne sa empanini aka wo se obedi banchi apesie kontomre kakra nie ya poto ye hwienwo ede momoni ni ko bi acheche de agusu amaw se dia maami ei eye o papa ei esene se ye betu sadin de agum na ye de sotro ato ho amaw enawie adene eye ni hwehwemu ni hunu se de wotie bia obefa ne saa ene adene da so yete se de wote o wasemdwie enti wonso no matter ensem wendi pa betutu agu wasum minya waye wo hoi eye musuo enti tena de wote nyankopon ne yeboafo enawie Krobea masemnie oba de achi ame akra Krobea semnie boni kasa me da se ebro ene nyame ase na yenche ye tiefo nyina ne wona wo hwe ye akra Krobea Asante kotokose ne a obi atie bia no ompe de obi atie bia ompe saa no obeka akira wo se menya waye nso wo hwei eye musuo efri se wonko obi afo mu da wo so wonko na aye kuafo ena wiase aye we nyi wo hianko enso ene ka enti obi ade otie no esan se wo mpenti no ya na wokodwen se menya asomasi aye efri se ono de ese de mi hunu no menim se ne ho to no a nanso wiase aye we obi a wone haw obi a wone haw ena se obi haw no ebi aye wo haw anka wuntumi de onamu no anka wuntumi nanso esan se wo hunti no wo ne se won de ne ho to no ama Krobea Asante kotokose one brempon bi ene ko agya na so anka sebe ka bon se won so ogya ne nan a wokyem nanso wo de ofa ne se ofa ne fofofo nti wiase ni awo bia no ma wani nso na wani nye efri se ni awo pesa wo ye no ono ne hawa watimu no ebra wo so a ka bia ka untimi nsoa saa na ade ne yeye na won de no onim se ensuo mu dabo de wo haw bia ni nso se no ono so kura nya obi foforo anka obeye onya aku anka obeye afei onko akozo akozo de meso metie no mempo menzo so nka menya akoko abanko anka meso me ye anka mepe akoko abanko azuze menzo so menya bebi foforo a anka menzo so meye o efri se ni onyankopon ese obia se ene se ene odido mo obia enti wo hia ni a na kon na ne hia a kono no wo se memafuo mu banche
deche dabriko wate ase deche pona wate ase so sika obeto nanso we menani asonia wo no enti so opese waduane ya woda my common new ne to wanimu a beye dedede ti ma wani so ni awowo no nti kanfo ni ekuta wo no se ni ohiani no kanfo na afom banche se menko amafom banche de deche pona na deche dabriko no wonso kya ase kanfo ni awowo no na be ya akono amania odi wachiri mo piafo medase ewisia ba kusan banche na obia sebe nipona enhye hwesuku saade ate ena cash out mehu se waba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante nyankopon hirawo onye okese ontutu one watiefu anamo nyina nsie eya asafo agenie na ya Krobea Asante ye kan ho pa wa afidie yi so da ne da se ani uhia se yi a afutu a ya wode mayen no akra Krobea ye ni giu nyankopon onye okese adwoa papa bi osi akra wada mebru adwoa papa bi collections ewo boshen na yas na Krobea yenso ya boade mu ha ena wiei yenso ye hwew ye tiew na yesre onyankopon na ho bambo ni tumi nso sa adwoa enya wonso kese wate na intutu anamon so emfensie Frank Kobi ena wose bless up na ya Krobea Asante wada mebru odehye ye kan ho awiei ye no nyina na edi dwumadie no ohene wa beauty ohima osi akra Krobea my dear ken wada mebru memwa ha o ene wo ba agrika bura so a abedwafo ni nyina wa ha ye nyina ya bo adem Asem Beba Dabi dwumadie no yenso ye hwew ena ye tiew nyankopon enye okese p and was oh nice to meet you na ya Krobea Asante mehia wa hai maniage pa Frank Kobi and was say ka say akra ene wafutu a wode amai manige ho afutuo no ede nyankopon ka ho da Innocent Kojo and was ya Krobea wadama we salute you uni ukriu ye pese ye ka kire mo say ye domo nana wama yaten semwase nende pa ene awie nyankopon nye okese ene Perry J's fashion ono na ye CEO wasi akra Krobea Stanley mi anka semini ne maba ene awie nyankopon hira no onye okese kunsufuo yenso ya badem Innocent Kojo ene wase wow ene afutu akra Krobea odi amayen ewe afidie iso no wama ye ni age pa na nyankopon so enye okese wate ni awutie bia no fane saa mpa nana se ya mfane saa no eno ni brebebrebe wunim se obi wo ho a edu anadwo a wona obi na unim so obi nyare obi nso nyare unim so obi ontu ne che tucha ne enhwe obi ntu ne che unim so obi wo ho no mokra sabi onam a wontwa nani obi wo sabe toa ehye ne mpaase ya wode akyekyere obi akohyem unim saa ni nyina wo ho ko bie mpa na asem yenhwe unim adwom ho de maame no wote so bem wone hwan koka woni ahoto wontumi nsore wobi ntumi mpagya de wote so no kopagya na hwe wo wa wo bepie de wotie bia no ya afa ne saa forgive mahusu abaso osena na Krobea yankopon hira wate edu Thomas osi akra Krobea yamanu abedwafo ahebru wadama awie ye kan ho na yenso ya yirede ya ye ba betiu hot boy eno wose se cheduma se drobofo na Krobea ebusa no abedwafo se mo hotesei ye ho ye Evans K Day eno wose akra Krobea wadama ebru ye mo aha odehye yenso ya ba homa ne subi yenso ye ba betiu Frank Kobi eno wo keka ne huei hwe wose na pia wafutu samu a wakan akra Krobea emu ohye na emunso ede nyankopon nya okese na wuntutu anamonso mfansie ena wiei Vichenza fo amaba homane so Josephine Owusia mehu se wonso wo Facebook ne so ose akra Krobea ene Vichenza fo yenso ye wo ahomane so a ye hwew Juma ana Juma Frank Lucky mehu se wonso free Frank Osbel Block Factory mehu se wonso aba ahomane so ena wie nyankopon hirawo onye okese na ontutu wanamo enso mfansie na obade achi amie akra ena wie ye won komobo na enkomo a ye wo bo no
ensem wom saa yeah ensem wom sabe dwuma ye die yi nioma bebre wo wiase a ehinta na ehinta saa eno na aka se onunuba na yenunuba beto a eho na onhwe asem ne wono eho nso ne nsem no eyipie na eba na nsentam ena yekoko hunu se posifo ede enrelease bi enrelease no eye aposifo krata ya na wono mo twe ede ba abonten no ebia na say release ya aposifo no de ba ye no ene say papa bia enka na woye adwuma say headmaster ayo ewo dampon SHS papa no we free enye no nyame mfa ne very good na free a we free mu no osusu say enipa bi na afa kwamone so ede age papa ne ekra age ne nkwa ama former headmaster we free wa kira de age na homme na wonhwe edidim na esa ba betodwa se nkrofo a ya suspect wo mo wo sa asem we ho no sofo ba bi ka ho adai enti ya chi sofo ba no baako asachi owura baako ya wono nso ka sofo ba ne ho e de aka ho ya che wono mo ka ho no eninamu ensam no kokopie koto nchen eme kokodru koto no akire se sofo ba no be ma na wo ka ho no yemfa wono mo nkonkosie ban kokko me ka sofo ba ne de sofo ba ne da ne so nti bia na adofo ni adehye ene enkomo a ye bedi no ano hye sofo ba owura ba fidie ne mame akwa ya ompom te say radio adom me ho ye pa me din de Krobea nana Yaw Asante na wo me so ye frame Dan Befi Kumasi Krobea ya mu ana ate Kumasi Krobea mu ana mte na afri hen mu nchipa ne hen ye nchipa afri petiensa ana kumawu besro petiensa ani kumawu besro e ho na mu nchifri pa wunua ne former dampon SHS headmaster no minua pa nyanche me na medi na chi unda adi na chi ma me ko papa ko ne din de sen ne din de Yaw Eric Oben Daakon osan ye adonten hene ewo nyabo Eric Oben Daakon osan ye adonten hene ewo nyabo adonten hene bacho on na ewuo no bacho wawu ampa oh wato ne ko na ewui Debi wanto ne ko angu ye beduru ho very good headmaster adwuma no woye che oye che ko animu a kakra enti no ne na busua nyina wo dampon ho ana Debi na ne yere ewo bampranse kwa bre hey ne yere wo bampranse eno no mu no kira ade wo dampon ho okay enti dampon ho na odi ne dwuma enti enyame ya adoma weekends no aba ne yere ho ewo bampranse ho okay enie mo na mo ye abusua wunua pa a enye nchen die ne siye ewo wunua Eric Oben Daakon ni wom ana ade ne ma ni hia ni wo de ma me hu se menua no de ma ni hia ni wo no eye sika kokko bi a na omugidi se apie o yefie okay afi shase from Genesis to Revelation na chira sem ni mu na menti nti sika kokko no amufi se apie o yefie no ena mo ye se omba ko tu se sika no nti se sika no ye ofa pani a oye ohene a wo kuma wo besoro ono ene di kan tu ho anamon no tu ho anamon no akiri ene yeti se wakotu sika no but me man kobi because na Asem pedifo no a edi animo no omo na eko nti omo se omo kotu sika no ba me se sika tutuo ni sa ne omanema no mani enye ho nti akiri na mete se yese omo kotu sika
sika no equivalent 350 billion 350 billion gold no okay ho asem enti no omo ka ho asem no enam se media na me famity enyin enti no na omo frame wo ho a na me nkobi kopem se one day bi ena omo frame se adenti na busuani nyina ekọ a me nkobi na me so one day die me kobi enti be ko ena omo de to manim se gold no a ewo me wo fa ne ho no eye me nua pani na me di na chi no ono na ahwe edi bibi atoso enti a ye ma yensesa sika kokko no eye wu nua na me di na chi no former headmaster no ena edi bibi atoso odi atoso we honhum ana na me sa no mo pa kire enti o mo ka kire me no na me ti obi na me frɛ me nua no ekogina nkyɛn na me se onua na se sika bi se yi ba fie dia se wo senka o pene so emi tu yi na fie yi hu musuo ni nyina ye di bi na ho toye ena o ka kire me se okay ene o mo 1 month over enko ye adeko ni free so mo nkyira so na me se de bi ewa enti sa na te dia te so na bra fom ena me sa na ni ko agina timne ni ko agina na ko ena che o prince so se ene obeye no memeneda nti memeneda no ye nyina prince no na ye sore so nti ye sore so no me de me ko fie nti akiri no na me frem busa nse se memeneda no be ko anase mo ko no mso o mso munya ho me enko na lolo fe bia eso munya eme ye de kontino ye ntimi enko saada no ena mo saade share da foforo nti omo de share da foforo no ena me ka kire omo se sisi na mo de share da foforo de a me de share da no menya ho nya den emma bi nti ma anko no ena busuani nyina ko hia okro no so nti omo ko hia okro no so no na sisi no akwakoye ne ho se sisi a no ma me ne se otu ade na ma otu foforo asa ma omo okro num busuan fi ho na ma me ne ye ma me ben sa sofo ma me dankwa no okay nti ampa omo brobro so ama otu ska ni bi edi ma menua no no san yi ni pati enso sa wo fie ho mu fie ho e fie ho wo besoro ho wo kuma abi petiansa ho oyi ni pati ni paniti edi pati konkura oyiye ama omo di nyina de ko to YouTube se sa ni pati no anya 200 years wo from ho nti enam sa me de manko bi no omo sande be to YouTube nti me ko hwebi ama me ho ana we afre me mu fie ni ase akutu ska kokko ne enipati nti me so me hwa na ya gye me nsam ena me de me frɛ me nua na me ka kyɛn sɛ nti bra enipati a adi 200 years ene nti nkan pro yi nti me de mo yi na mo ye na etwetwema so nti mo hwɛ ni yie ya tuska ne bi nti me de me magye ato ho because sika no a ye di ka yie no me wo fa pani agye eno ato ho nti me so magye de yi ma ya akiri ya nso ato ho na me so onua hwɛ bibi o because na no madi kan yi de o se 350 billion no nti we na be ya fa ma no na fa ka ho na nya danse no mi hu sika ni nyana ye den e wo no me bo me bra ya mfa sika yi anko nti o ho a o se me de ba ne me de ba kwasiada ama me bra atonton na dwapade ene ne nioma ene mi sister kura dan odi bi asi awowa sisi no odi ye dey odi bre sofo maame ba no ama na hira sika ne so che se sofo ba na a charge se wo gi sika bi ansa na wa hira sa gold ne so ama no ena wo bra no de na japade watonto obi edi bi akosi awowa edi sa sika ni nyina ba akoma maame no dada odi akoma no nti mi bra no wa ye ha nti ema ne twen boy bi so ba mu se boy no so meyebi boy no so ofri Krobi etoaye so aye fere ho nyabo nti boy no so omo so di omo ho abewuram nti sese ne kodu ba bi a omo nyina mo hu me kura na omo kasa me ho because omo ka kire me se siska ne ba me de me ni bi enam so ema me bra no ene me be yaka na me de me timba bi nti wom ena me ti se me bra no akra se odi sika no ekoma sofo maame no because of enkrofo ha no wa free petransa ho aba maame ne ho ewu kumase ya so odi sika no ebre no
because who ni say the aba no na ada enya de a ombetimi asesa sika no e de ama ne biem nti ode ba to ode ba no that day no problem bi be ba ho a e kire say ye de maame no e call central so obi be gini sika oni pa kon so fi Germany e be gini sika ho a asesa ni pa no so no kalabule ko du no bi so abam gold na bi akalabule nti me bra ni hu sa no na nani abre nti na ni bre ye no enom ka kyense ne sa na tie dia onfa sika ne nko na nyame ya adomo a kwasiada onfa mra no mu nhyira so na me bra ne sa de sika no e call that was Friday no nti Friday no Saturday no de wa ma o twen kwasiada no di sika no aba di kwasiada o kra free se o ko eye sofo maame ne ho no e di sika na akoma no o frɛ me sister ba ako a ye frɛ ne fia sapon se o nhia no no ni nyina mfa se akokɔ no enkoma sofo maame no na me sister ne ka kyerɛ ne se o sirim enti ontimi ma because of ton ne ma no sen ko ma ne ya we ansana wa ba sofo maame no ho ne ya wo frɛ mi de meyɛ den ena matimi aba ne ya nti sa na tie de a mentimi nya den ema ena me bra no e fa no ho se ne okɔ nti o fra no se okɔ no ena ka etan wo asɔre fie ho ni bi ebe hia no se omo fa no ampa se ne yire according to ne yire nso se ka ne ta ba omo fie a omo nim ne fie nti onim se o ma sɔre ma ba me bla no ko fu ka no ofo sa sɔre ka no o diska no eko nti ofu sa sɔre ka na one na eko one omo ko no ena omo chloroform no e wo ka enum wo mo de aduro afa ne so e ma ne ko na ho e ma omo bobɔ ne mfia ma ne mfe ebubu yi esa de ade ebu me bla ne trim tubu eye asɔre ka a eye private car na se saa car ne ye ho aka sofo maame no ana se obi a wono nsu wom bi obi a wono nsu mu bi according to driver na ya che no ye dika koche omo dika age driver foforo e che se na ne din e wo ka enim nti o na che ni pakra car no e ne dia okay enti car ne be fa no car ni mu no e na wo bra former headmaster ye chloroform no enti ye chloroform no omo ye ne den e na omo buru no a de ade ebo ni trim nti omo de ade ebo ni trim no e na according to nipa umuko gina baabi se omo jonso car na obra no me fan se ye de ade abo ni trim dem no okay okogina baabi se ojonso bayifo no a omo enene nam no awudifo no yenka ne saa ena omuko duru baabi a ojonso no ena me se me bra no ani esotete no chloroform na free ne ho ena obi gate no se o si form to si form ti o ko nyina na o tietiem awurade enipa magimi o mo bekumi o awurade enipa magimi o mo bekumi o e won so ye din enti na amanfo wo area ho na according to obi o ho de ono de na wo bo aduru se we decide bi enti ohun se na ya tro asole kan asole ntwere agu kan nachi enti e ba sa no na me bra nso kwa afa nti na dwene se ebi kura no a me bra no high fever bi na ache no ene bi asorefo ebe se omo che no de ni kokosi ada no pa ekosa ne yade enti na on de oja achire di a na ohwe wo mo nti de obe ho ane se omo de baako akase we di si janu ma ne kwa ye wu omo etike ni no se de wo bo spray no ene ono na no asem ni o ena we ni ti se the origin so ka se mu janu ma ne kodi ene ye wu ena driver na otika anim no etu ka no enti na factory bi wo ba bia incident no esi ye no enti wo ye na dwen se o ko factory nim akowura inside because na security gina gate na no enti o ko gate na no ena omde ka no ko cross fa ba bia na security nim no egina na omde ka na ehia menua no ena omde ka no ebe bo menua no omo drive car no ba secret ni area no omo de car ni hia wo bra no omo de be born no nti omo de born no ena me bra no tito fom ti car no sa ko na chi ena o san de born bi na o san ta de fan so to de fan so mprensa nti security ni no so no no nko ani gina ho nti o tia mu frɛ de na o ho f ba se minua
rabe boa me na mo se nkofo pese wo mukum bra no na me se bi a bra no yare ne bi on pese o mo che no ba se nkofo no ebikun na bra no so no odware no fa ta robo ni mu se o ba behwe no mo enti na that time de no obaduru no so afre area hofo a omo ba enti de nyame o se bonsambe o na dwe se o fa ba bi nkofo no na mo no ba na ombe de ebe taake no nti o fa kwati kwan a wokọ to huri gota kan ena na yi tuto ho ni bompa ti ni bompa tuto ho no ena omukọ fa bompa no na te se car number plate no ebo bompa ne so enti nyame ade a obeye ena eja aposifo ehwehwehwe mu a omode koche sa nipa bonfui a omode ne call remand enti omo kohwehwe mu no na car no a yedi kodi sa awui eye hwan dia eno no de sisi ne de mitimi nkyere se sofo maame ne dia o se boy ne dia o but according to nipa omo che no kyere se eye ne wafase no ton sa car no e ma no eno no nipa wadi me bra na wu no a o driver ni a odem for suspect sisi ayi de ya che na case of maame ne ho na ye den ye che of maame ne kan ho sofu maame ne de nti ama ye che no ne se sofu maame no ono ene ka kire me bra ne se onfa sika no emra kwasiada na onhira so nti kwasiada wa frɛ obi se onfa ade emra na onhira so na manhu no abra ho na me ko bisa no ache se ni nyina mu no se sofu maame no ena akuminu ano enti yenhwa de bi wa ha ye kan ye kan na sika be sen ena wo bra oton na japade edi binum de e ka ho bi asi press nom ne ade no na watua de amasofo maame ne wo sa gold tuo ne ho according to ne yere me busa ano no o se sika okakriti sika be 20 billion ena o de ama maame no ajia watua be se 20 billion ena de amasofo maame no enti sa gold na watua ho 20 billion no eno na ene ye behira so akina ye behira so ene se ye de akwa akuku bra no okay adofo ni adehye moadama those of you on the Facebook and on the YouTube and everywhere me be show eni o mebi me be show eni o mebi prepare sika akoko ne to hwansa eno na medi nkan de atoso hwa enioma bi koso mpremprei ewo Asante mai mu enipa nim koso meta so daye me nana waja ye sika akoko na womudi akosie ye ene ye benyu obi amenatu se ya o ye benyu obi amenatu enti ni akwa ko hunu nipa no de former headmaster de bi ye na me kyerɛkyerɛ sɛ ne scenario no etie no ye benyu obi amanatuo no sɛ wokɔ a metu na mom ade sei ɛna mo bɛhwɔ me ka sɛ na sika su enti sika su a nipa no betumi ne wakɔ scene hɔ no akɔye ye neoma ye neoma wɔsi ade no ebia nante ade no ebia tumi bi da so tumi ya times omota kase da so ye wowo wowo kakra kabi eda so odi god ni gya nsuo enti sie koyi a nsuo no betwere se kan obedi ewu enti ene mom yenko yensa amra bio muntie na hono trick omo ye nie omo ne boys ena ye adwuma enti boys no omo ne omo ye adwuma no omo tumi ba ebia ehwia ebia Ashtown ha ni abeye nioma bi etise gold enam so omadi nkia akọ denti ni akọ plant saade ne wo ho yakọ plant yakọ akọdua saade no e wo ho enti so fuma me ba nyina no okura ni kriw ahei ene ye de ade na akọhye enti oba odi nka ye ntrekese nkakra yahu ha kashi kala te sa akọ impa boy bi saa no ye saa yahu ha kashi kala ni wia no akotu ho otu ho no a ade na ehye ho no onyini nyina enti obeyi bi na wahye da di hu atomo so
se mu bie ntu ha mu bie nkyire obi awa ha enti obeyi saa de be bia nketenkete bia ba mienu ana miensa eno de at times etumi ye gold ankasa enti se woje a obeka se o me ko test hwe ye no eye gold ho no me ka say no abusa be se fa be 5 billion ebra no aka kire o se sika eba no se ye yi sika ni wi a sika wo benya nye sika ketwa muntie o okay enti obekwa akopesa abosia no na wo de aba okopesa abosia ne ba na asem no afi ahya ase enti wo de jeje saa no wajeje wa koduru ba bia wo yi hu firi mu enya yie na dane na ada no ɛhɔ no na adwombɔne ba saa nkɔfo ni trim ida sɛ ɔde menteme ho ase basa ye beto abusuam enti sɛ me na Krobea meti hei ɛne asie bia me maame abra minta me na kodwobrenya na me na ama baawia ɛna disika ko osie ye ɛne ye kwa akotu a no ɔde menteme ho ase ato na Krobea na awudi ani mu no uni unua bi ntam ɛyɛ unua bi Yaw Asante ɛna hohombɔne bi wɔ ne so ɛna on pese nana onsa be kasa gold no enti mu hwɛ ne ye nam ne nkasa ye na bɛyɛ te sɛ wakɔbɔ unua ne bɛyie enti na de abusuamu ntɔkwa abusuamu ntitimu saa no ɔno ni sika na ɔgye yɛ na nkasa ndeɛ ne yayi no ato nkyɛn na now yɛ taake abusuamu ntitimu na aba no saa trick ne bi ɛna ɔmu use wɔ former dampo headmaster so no afei mama me ma monhwɛ gold no de edi kan ko ho ma me a me de hye monfa gold no ni nkan ntoso oba Facebook ne so ana YouTube ne so a enkomo aye die mo a mo pese mo hwɛ bie no mo mra so enie mo hwɛ bi enie oba so a ene da so yi o hwehwɛ Otek 102.9 FM on Facebook ana YouTube a gold no eno na eda so a ohuni oba de achia me akra gold ne tete san o tete fo gold a disi sei ne ete kira me se ne gold na akra me hwefo ni a eda so yi a gold no eyenkuma etete se mo amuni madua pia no aha ete se adua pia ana abo no a enkane ne yede to awanse ni entusu ni entrese no bibi saa enete ena ya bre ho akokɔ saade ene gusuo na we de edoso de se de ne nkuma ne te no edoso papa ya hodo be se ibame hwese ebia we nkura de ebia ne etuma kai and the more by 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 they no akai ahade no ba ahade ndi ebom ndemi nhunu aha ne je etise kokromutie enkete ayikura na se maako 25 no nko akura no akura be ko wanim ubeko wanim beko wanim pa ena egusu a mehwe apre ho kama okay me da se eno ye mfonyini edi kan ye menti man kan ne so do so che we ni bebre eno so ka ho good ba mi ensa mfonyini edi kan no mfonyini etoso mienu ebra sofo maame ne kɔ hɔ no bia ɔkɔ ye so otu sika ɔkɔ na ye mo amufie ana bra wanim ɔka kyerɛ abusua ne sɛ sika ɔkɔ no ye de asie wɔ mufie hɔ ana sɛ hye baabi na emom ɔtwea beyi ne wɔ fie hɔ ɔse hye fie hɔ a ese mufie hɔ enti mufie hɔ no otutu ye okay afei me ne wa na edi nkomo yi fa ebra da sofo maame ne kuntunu hɔ okuntunu hɔ eno fa no to so mame na obo duku fita short video na ohye nensa ngros de ye surgery no enubi ena ehye fatoso ena ehye nensa na ohye na taade na wode na no aben amena no a watuo no se wo bomuo se wo fitamuo se wo fatoso se wo kakasa bi ede kyerɛ amena no enu nso obi a adekode amena na watuo no oba ade achi ame watu ne sai akra edin o who say watu amena no kurukuruwa odi poso kakra
na sa ensuo gum na ode ensuo agu amana no mu owura ebra wo tu sa amana we na wo ho sa da na oni ho da na ani eyi na oni ho wo mo ka kire wo se die enti no tu sa amana we o se honest kan she honest kan she obo afi sa to aso bi o be hu se so maame bi okoto ho okuntun ho sa na wo hye engroso ne nsa no emienu nyina na oboni duku na yetwa amana bi wo nanimu amana no enye kese bebiri na enye keto anso enka ne ane ekwa habayire ne etukoko asebayire no amana bi sei na yebɔ no na wode ensuo agu amana no mu na ma okoto ho na wohum efu na wobo nsu ohu nsuo no nti no ohu nsuo na okoto a mehwɛ na wano so edina tiko ama me wabɔ ne duku na okoto ho na wɔhyɛ atade a yɛsebɔ ayi ne bi ɛno na eguso ɛna sisi deɛ oguso no wɔyɛ amamere ne amaneɛ okay afei amaneɛ na chi no bra wo yiyi saa neoma wei no ɛna ɔbɛka sɛ saa fie hɔ no ano wasan kwa akopie enipati konkura a enya mfinhyia hanu 200 years ɛwɔ fam hɔ fa no nso ɛto so na fa mame pamcha ma mo Facebook ne so na YouTube ne so no enu nso nie owura ti konkura ni nie pause we na okotu ye ewo mu fie ho no otu wo mu fie ho sa da na wo obi omo ka kire o se kwa be so no fa yi tu sa ti konkura we omo se ordinance sa bobo form na o ye se omo tu ye omo tu ye na e sha we wo ba ti konkura o omo akotu obi by this time you could tunity free so na see ya wada na ya di abeto ano omo so ye den mo se ordinance abobo ho no so omuntu ye na sha ordinance abobo ho e no so omuntu enti sati konkura we no otu ye no o se botaye pa ne senti e no odi yi sati konkura we nso mo se e hye ho a ye di abusuan nya enti na ye tu ye na no efa gold ni tuo ho no se efa gold ni tuo ho enti se ya ntu a entumi nye ya da we ndi mentimi nche okay obo akra no so te say kire ti konkura no ma hu se etire ekonkura na eda ho na na tiko ni ho na emom na bodwe ene na no esoro ne fom ni nyina ewo honom ena sin ni bi so etwetwiem ena na nimi enu ni de eni ho na emom hu ni se ko na ni konko kwan no eda ho se ne okum odwan na se wuyiyi na ni konko no a hu no etumu se eno so so ewo honom na ewo ho na momma ewo honom ena na hwene no so na hwene no so anu so atu a wo ni se ekwan ne de na hwene konko no na hwene na ngasa se didi ni ho ba ekwan a chese ga wo me fam ni de eda ho ndi ama na ni na ekwan na koye miensa ne se ni bi na tuatua ho ne se ni tuatua ho 200 year old tikonkura owura omo ka kire mu se we ye di 200 years na okura so ko hu bi o YouTube no mo gidi se we ye 200 years na we kura se ho ye fresh o ho ye fresh wa nye ni enti wa nye ni no ka de na kire wo bra sa abre no no mo ndi omo nyemi ni no mo nyewoni de meka bia na omo fi se na wo wahunu bibi se ntrikisi bi koso ana on se me no me gidi e di pa se me gya se mo di okay afi bra na wa free mo no de ye born chloroform na sebe ye born twede ma ebe wi ase ye sande ka kotwi faade so eku no bra no ni mfonyini nie mo mfa ne nto so obo akra the audacity eye adonten hinenyabu former headmaster Krobea dako on ne daso uni abema ni nie obi ni monyamfo obi o sesi owe
ɔhyɛ mɔkyerɛ ntumi sɛ akrakyesɛm no wɔ no mu sɛ teacherfoɔ deɛ wɔn dressing ne deɛ ohun sɛ yɛyi paa sɛ yɛkyi wɔ bi sɛ yi a ɛyɛ in the name of suspect ɛne ɛdi nkan de bɔ no until sɛ court ebe proof no guilty enti posifoɔ mfa nyini wɔn de baayɛ no sɔfo maame no yɛadezi n'anim kakra saa na krakye na ɔka ho no ɔno nso yɛadezi n'anim kakra di nkan fa krakye na ɔka ho no fa ne deɛ to so anim days fa ɛno edi nkan to so na matiefoɔ ɛnhwɛ anim days di nkan fa to so ɛfa mame na afei atiefoɔ eni nkan ɛnhwɛ na afei mabedwafoɔ nso nsɛm misa ɔnom nso ɛwɔ no awia yi ɔnom nso ɛmfa ɛntum ɛwɔ ɔnsɛm misa ɔnom nso pɛ so obisa no emu ɔbaa de akyea me akra wahu owura no ai mahu so krakye we na etwi kaa no de nu otwi kaa no nie ɔno a we na etwi kaa no okay ɔte sɛ ɔbɔ akra o sɛ wohwɛ no a wɔyɛ abɔdeɛ kakra na wɔwɔ abɔdwesɛ afei wɔwɔ mpasoro na pampamu no aha aseɛ ɛkɔ paa ɛna ɛnɛmafoɔ abɔdwesɛ yi wɔagya bie na wabɔ kakra na wɔhyɛ ne t-shirt ya saa bere deɛ wɔda hɔ na posifoɔ san sɛ wɔn mmara no nyɛ ntum sɛ ɔno na adi ɛwɔ ne nti no wɔn de adeɛ bi ato n'anim a sɛ wonnim no paa wohu a wohu no agye sɛ obi a wɔni na wɔhu na pampamu kora wɔbɛhu sɛ nipa asomasi na ebihu no ɛna sisi ya no wɔda hɔ afei mfonyini a ɛtɔ so mmienu maame no ankasa sɛbesɛbe yɛso ɔno ne sɔfo maame no ɔno nso anim days fa ɔno nso to so na ɔno nso atiefoɔ ehu no ɔno nso nie oni nsa asɛm baako bi wɔ yɛ ha ɛno nso ɛyɛ ɔno ɛyɛ deɛ no deɛ no ɔmo sɛ ɛwɔ ɛyi hɔ no ɛno nso billions saa ɔkae saa guy deɛ ofiri abukyire baabi baa ɛyɛ ya saa deɛ ɔsɛ yɛ ɔfra bɛ fie ame aba abɛtwe no me na na ahyɛ spares no me na ahyɛ spares no hɔ a ɔno a ne sɛ asɛ deɛ nsɛm wom nso ɔna kaa gay bi ho ne ne case bi baa no ɔno nso deɛ ne bɛyɛ a ɔmo si yɛ hold on kakra ne yɛnso yɛ ne nam aseɛ ɛfiri sɛ ɔtaa yɛ yi a yɛ na ɛyɛ yi enti yɛnyɛ yi a nsa na yɛ yi ɛnɛ yɛso yɛwɔ keesi wɔ hɔ yɛso yɛwɔ keesi wɔ hɔ ɛne ɛnya nwanwa sɛdeɛ ma wɔ mu suroyɛ no sɛ akwan na pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna afa so awura yi nso nua ne de kɔ no sɛ yɛntwɛn na yɛnyɛ yi ne yɛnso yɛmmoa ne yɛnwurawuram na yɛnyɛ yi saa nyɛ saa na wodi ka akɔyɛ yi na saa nyɛ yi a wobɛtumi afa ho na ayɛ amanfoɔ ayi enti yɛntwɛn ne yɛnso yɛnwurawuram a na ano yɛkɔɔ na asɔre ayi hɔ no sɛde wei ɔmo yɛ ama yɛbrɛ so ate ɔmo yɛ ama yɛbrɛ so ate okay enti arɔfoɔ mebɛma ma bedwafoɔ nsɛmmisa akwanya asɛm bi a wɔn wɔpɛ so obisa papa yi mɛma wɔn yɛ bisa sesei deɛ asɛm no ɛwɔ mmerɛ mu deɛ ɛwɔ mmerɛ mu no sɛbe yɛmpere nni animu na emom sɛnea asie no ɛne ɛka ɛma atiefoɔ tibi enti twɛ me na mɛba apomodin mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture ɛtutu malaria n'ase koraa sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture yɛ ebusua yi anum ama ahoɔden aba bosomi pii nie menti aseɛ me dɔ tie hepa plus mixture ɛne adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no afei kora na ɛbɛyɛ wɔ nwanwa mɔ aduro yɛ ma general well-being abusua pɔmodin ho hia me yie ɛsene bibia enti me ma no mpa fie ha hwɛ woyɛ hepa plus husband ye de hwa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abba no Hepa Plus mixer ma je duro di pa pavi plus mox and na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop atufo mfre 0542
778-572 and 0549-297-463. Pepper Plus Mixer and Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chum. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me, ademinim. De me dia sie wo an say, makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankusiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo
how bia otubo ho no ankasa mekire boho drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba oboho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve adipawre ni krom hade wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus samikan se chrome had dear when you had the pahine no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, yedamase, yakoya yaba. Aha ye 102.9 FM. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no ena moaso egusu amutie ena wiei mo heye live. Ena Mebelen. Me who say what join this show no live. Osana na ya Krobea Asante wada me bro. Oho te say me ho ye me de hye Nyankopon ya da romanti. Poyoyo me who say wunsu awuram. Osi akra Krobea ma ha o yeja na oho te say de me ho ye Nyankopon na da roma. Awiai arofo ne ade hye owura owo ye nimu eye owura ono ena ninua ena efrimu na mema mabedwafo ensemisa kwanya baako na onum busa owura yiwia de yesese meye no na maye na afei yatoa so ama obia nso a otie yen ena awiei enso ahunu de ekọ sese ye ya ye kasei mewura abusua no ankasa asem wo ye si ye nyina ne baabi ekukuru free ye eni baabi aba bedrui mo adwen baako mo akoma so ade pa wo sa case we ho ene de ka kire me na mintie kasa gu bibi mu yakoma so ade a yehia ne se e wo se atentene ne eje na dwuma efiri se Ghana ha no eniema bi wo no ebase ya se enam sika ene nuoma bi ntino na ema enokore enye adwuma nti ekoba ne saa na masa nipa no anya hoden no san de toa so nti me ba bia medu bia meka se ene ye me nua hu ne bia na echina na wo nso unua ene ye de saa akwakoye no nua ne de minim se de mo kun wie ntino yesre Ghana ban so mfa ne nan ensi sa asemi so no hwemu yie pa na de no koreda no omfanto na unuyen Eric why na enam ne so ma ohunu sa asofo ba no ana ono a ne kohunu no sofo ba ne de enye menua no ene kohunu no me wofa ene de ni ba abusuanim oni di kan kotu ne de ema no no ofa no so atumi asese di ama ayi ya na enye na senye ya asem ni si se no mabusa mo ofa se ade a wo koye ya wo de enye no de enti na wo san de wo fa ase kwa akuchim bi mabusa no saa eno ne de sisi ana asem ne bae no
obiara yɛ mmerɛ nti no sisi ya no pa de minya time kora anko bisa na because asɛm na ɛsiiɛ no yɛkora yɛnnua no ne yɛhunu baabi a ɔda unless amanfo adaworoma ɛna yɛkyi fa na amanfo adaworoma ɔmo yɛ policefoɔ bi adom a ɔma yɛhu yɛ enti sɛ na nkanya bɔmpa no a yɛtutɔɔ yɛ no deɛ ankɔ no kɔ ɛnde nke yɛhu wɔn baabi a ɛberɛ a ɔmo no kɔkɔtoo so sɛ yɛde kaa ne efesi ne bɔɔ no yɛbaa yɛkyi bɛfaa ne so san faa ne so bio no ne bɔdi no na ayɛ sɛe mohwɛ no a ɛno no deɛ sɛ wokɔhu a owura bɛho owura bɛho nnuane wuwu yi a pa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  ɛsɛ wo study paa na ɔmo nim sɛ bi a kaa nim no no awuo sɛ nkɛnyɛ saa deɛ anka ɔmbɛwie no wɔ kaa naa mu okay ɔbaa deɛ kyea me mama ɔnsɛ misa akwanya mmienu busa dan na afei yɛnhu deɛ yɛyɛ ne ha na yɛnhu ɔpɛne kafra wɔdaroma ɛyɛ dɛn ɛna mohu sɛ kaa no yɛ asɔre kaa na na yɛ asɔre bɛɛ saa sɛ nea ayɛ na nti na ɔmu nso sɛ yɛaka asɔre kaa no okay so ɔde bɔɔ no na enipa bi gyina hɔ ɔmɔde kaa no bɔɔ no na enipa bi gyina hɔ nti ɔmo hu sɛ saa maame ne estika ne bi ɛtale kaa n'akyi nti saa estika na ɛtale kaa n'akyi no ɛno mom no ɛna ma ɔmo hu sɛ ɛyɛ asɔre kaa na woka wohyɛ aseɛ no wosɛ ne yere se wohu sɛ kaa na bɛfa no nti ebia ɔne ne yere di nkɔmmɔ bi sɛ mede adeɛ ɛkɔ nti nipa so mesi sɛ kaa bi mɛhyia me na wɔmɛfa me anaa kɔmmɔdie bi saa kɔɔ so according to ɔbaa no ɔkra ɔbaa no sɛ wɔde sika kɔkɔɔ ɛɛkɔ na after that no ofiri hɔ a ɔbɛkɔ ayie so ate aseɛ incident ni si wieɛ no a yɛkɔɔ hɔ no ɛna ohuu sɛ kaa no ɛsi hɔ no ɛtaa ba ɔmo fie hɔ ɛbɛfa ne kunu ɛbɛyɛ ayie no bi koraa nso saa wɔ ɔmo fie ɔbɛyɛ deɛ ɛyi ɔmo bɛyiyi saa sika no bi ɛwɔ efie hɔ ɛma obi maame nte no ase yie ɔmo bɛyi sika wɔ hɔ ɛma obi sɛ sɛ ɛtwe sika no bi sɛ ɔde hɔ no ayɛ sɛ base a ɔno nso tumi kɔ ɛwɔ wobra a ne fie hɔ no yɛ anasɔfo maame no ba bi ɛbɛyɛ nyankom adeɛ twe sika no bi sɛ yɛbɛyi obi di ama no yɛ ana saa kaa no ɛna ɔmo de ba ne yere ne hu yɛ saa bɛ na kaa ne si hen saa de na ɔmo de ba fie hɔ ahampa kyerɛ so ɔkɔhu yɛ a wɔkae sɛ kaa wei na wɔ police station no a yɛkɔ ɛna ɔkɔhu sɛ kaa wei deɛ menim no ɔtaa bɛ fie ha afei yɛnhwɛ ne sei saa ho okay. Hey, they say una monitor okay. Una monitor okay ana. Dr. Mankwakrate. Do na man. Una monitor. Hey, man. Okay, monitor. They say do monitor, on monitor. Odi mante. Okay, odi mante. Mante nti odi ekọ. Mama ba ko etwato. Afei, sesi ya kasa maame no asɔre ma no wate bi nka sɛ wɔ mo ka biribi a na sɛsɛe yɛnkyi obiara nso so ɛka dravani no ɛne maame no nko a na sɛ nyɛ dravani no ɔno nko a ne ne te kaa num sɛdeɛ na woka no yi deɛ nti deɛ wodeɛ wonim sɛ yɛakye wɔ mo a yɛ dravani no ankasa ɛne maame no mmienu nko a ne sisi sɛ wabɔ obi din o so mo obi din o ɛnde wonim okay ɛgya kwa me maame ma wo nso nsɛmisa kwanya no mmienu maame ma wo mmienu nso ɛwɔ ha okay ne deɛ wo ka ya mete wo kwakwa sɛ mante mete ya nkɔbɔ me do start week no ne ti na yɛ na me dase na yɛn kyɛ tie fo bi okay boss so for maame say now brand the spirit be to good nso o brand ka kyerɛ sɛ o kita spirit bi ana according to omono sisi me brand yɛ abusua pani ɛwɔ efie nim
nti no according to no na otaka si bia sabusua ni nyina nhia me ofa no ntimi ni sika no e ma ni nyeye na se obi ka se abusua ni nyina nhia wo fa ni ntimi ni sika na ma nyeye ya na ya spirit se nua no ni wa ma no omu nyina nka omu ho amomu a ntimi ni sika me bacho yan hwa de say mu fie ni bi kwa so ni bi ana why na introduce of mama dey ma obram me ofa no kwa so ni bi nti o fa na catch of mama bi tuma to go na no ano ne de sa association ni de me bra na ka kire me se me ofa no ene de ni kwa so ni afi yan hwe ni say ti konkura no wo say ayamubusu ni bi ti aya wona na bi ya ofa bi ana ande o say abusua no ene de share ho efititi a edi abusua ni nya sai ni pa konkura no o ti bon pa poti say asimesi wa mo antimi amo wantimi amo bi adi David afi yan hwe we so nipa na wo so o twika no wodi wani ahun David muhun ba biada na ne resi so muhun ba biada ne se o mo de obafio but no mo ampra ma na nkwa nkwa he no ama wife na nkwa he nipa right medase aja medase Mubarak Muhammad, a 38-year-old, and a prophetess Elizabeth Dakwa, a 48-year-old prophetess, on the 9th and on the 17th day of June, any a chase ankrofi, any other one more call koto. Ya remande wonum. Investigations ye din ka course so. Say suspecti enyafi we kura no no sha asiu in the year 2024 ena prophetess no eji sika bia wa modi ha se wodi tu sika okọ e de ama diseased na awuo no wodi tu sika kokọ ama no onu hihye mu ena beto odwa se wonu mokọ abusua fie se wonu mokọ akoye sa amamre no e de ama wonum na chese yeyi ya o kyerese Mubarak Muhammadi eni nipa hodo miensa bia sese ya ye kasai onu mu adwane ene kokodi papa no se wi enti se nipa miensa no at large o medwane aposi pe won ena mienu wi ene ye de wonum akosie abakokom no okay mabedwafo bebam na afei die wom ene die safata semote no matibi ba sei die Dr. Mankwa abedu Dr. Mankwa akwa bebro akwa ma yo so oja na umpom to say twiri ampo nyankopon adaroma ani o me ekosu wodo yase die to so bo ba na kwase bia nku sure ti nipa da se ni wa mu ani ana ho a kwase bi do beyo ba se nso na tumi se bibi wo ho se godo no de banesa se de akire kakra emle bi se friends abofo onikutu obi de onya 16 ba na sa 16 o ka kire ni ba kron se 32 enti aka 16 wo ho ade eche mu nkunkutu wona na ekona na se wa mani nu afritachi ma fanwuram abihia wo mu ana odi good 16 ba na man odi man na no tie mu se sama na bomani so oje mawu oda fo munu abaji scan ko okoduru ya papa ne ye na dwen se obema etoate no no wosa ye na duru ma no hu ku no totwe no fa good ma man to no be kom bibi wo ho bibi ankasa wo ho bibi nsikwa san ko koku na ye da bibi ankasa wo se godu na no ye ndie me betwe o twen free pa na aba ya ni nyina ya za asem na se ya ni pa na ye ni na ho ko twe godu free nguram dia ba free dia se kane ngo kwa kwotena so do free akotwe afa eto da bi nso a obi nso de ye yade sebe yade nso di nipa nya sebe onipa bi ahunu ba bi pa amfa ne yade ho hawa ankunti oda so gudem sebe chese yakwa aba ansa ni abepe bi ama na di enu nso nti na awurade fie he ba senta so ho so on say nti na baba so wo man nso akire be ponye pa na no furu ba mo furu awurade nchen na e ba ene enawie
awurade fie Herbal Center die ni free mu ama me ne metiefo akora we de medo ase ma de watiefo ne wahwefo nyina ase na da bia me transi a wo mo fa me number direct amanfo mu mba so twedi ampo nyankopon no kwa mbasa yiri fini hyehyere mu me transi nso na me chia me na preko pepe a o therefore wonkwa so twedi ampo nyankopon nyo kase no man me de ne bi nka ho akora transi Dr. Mankwa da bia me kyerɛ kwan ansa na makasa wo a wutie me wontie me da ene wutie me ane watu di se obehia doctor kesiese ya ye be kan nyankopon nsem a efa aduro konkron wa ye mfa bi nsie aduro da bia trans ye kan won se otumi aduro ha ban no da bia me kan mo mba won so sampa tumi ye adwuma wotwe ewo awurade fie Herbal Center akora me se awurade fie Herbal Center ni ba bia e okron no mbusie Red Park ho ne butu edi kumase heya kronum busie Red Park ho ne butu edi adwuma okay se wutie me afa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 da bia me transi ma bi se transi e tire ho asem na wo kan na so ti ambaje mi trim no ayi se me ho atomi no kwasem ye transi da bia me di ka kam se tire de and the on the ayese kokumuti mintimi nsa na ho mopo ma ne da bia me se ka nya accident ya utiti a won transi ba won se twa be transi ne se tire de me transi me kasafa tire ho wo a wutie ma aso utini mo ayidududu tuni kabla awurade fie Herbal Center na ye mo oduro obu wase mitiri ni mu hyehyeme wase ase bibi ni na mitiri mu obu wase mitifa dwa me gagaga wase me de me na mabo se wase mitiri no eso me no asa edududu se de me so ade bi safo nya tutumi kabla awurade fie Herbal Center wo de wo tiem na se office ya asoro bi na ye wa wo de bra obu won so akora ni tie ne ya sa ma okasa pampan o nanum pa wontimi ni asumsam nkomo saafo nyina me kasa e ma mo se muntutum ni kamla awurade fie Herbal Center magie aduro nwaso ni bi na wutem na se tiade no so akofa aniyade bi abrewa mesro se na wiei awurade fie Herbal Center wo kira ye adwuma dendenden wo ma last ko mbagie ani aduro no twedi ampo nyankopon nam na dom na hu mobro so obeda besom da me nsa ka aduro amre sanyarwa ahodo no saa ni yade aduro to pressure no ande ya me ba me nka no ho asem ko kira me se me mfa nsa ni no na ani na beko yipa wo mu so mu gi bi no ye no anom okay akobi frowa doctor aduro ni de ene yadi ka aka se aduro kra mfa nwuye ni saa na buru ni be kan enso be ko no mu ton bi wo drugstore yadi guye ni o dia na papa ndi waje free ensem yati ase bo dia awurade amam de yenom ya o mo mabaji bi di adanse wo dia se tennis wani so abla awurade fie Herbal Center kina abla baji adurum bi se ye pressure so na wo so agra ko matunika na bra baji bi obu wase mani nso ya mehene obu wase mani ya na atwa nkyene obu wase mani na kokokokokoko wase mehwe ade ya mehu ni mienu asa mehwe light asa wrombo obi ato afa ho saafo na me kasa kire mo wase mehu ni pa mehu nanim ye obi na nka engineer ase no ntimi kura ensan check enkonko yiska nyankopon ado ba week kura ma eno wase afro wase aduro na ese atemani so no de wow se mo kase ya na minim se bia aye busrim ka ba se na minim se ya aduro projina me so ye wo de awurade fie ntwatro ho de mintimi nya me meka no afidie we so because ye kan da bia ye kase kan hum se no se ye atro na ye kan ebi kura nko master ka ye kunya to atwe na so tumfo nyankopon tumi na ho de nani tumi ode am ye ntini ye kasa insuru isiebo enya kokuduro kasa entu teme we na so nipa bi wani ade akora nko ode wakono no mamanfo ndo nyina bia wo kira ye trase e kira ye brada ode afa ne bra ye o machine de behwe nani kura ansa na ya me na duru good enti se wutem na se na wutem awia wo de ani ade no wasem de me de ani hu ade ode fa ne bra oba ye me na duru mbi ono kwakọ noa no anom no onum so obosla ni nsu bete no e ba ne se ya anye se bia de de ohuru ya ni su ya ja bi wo ho na de ehua no nsu bi wo ho na aduro o de fie ni ase no wo ho ntu ba awurade fie Herbal Center ni hu adwuma de ye ade ye nso amanfo nso bo ya baso awia wutie me anya ni nso nko aho adwuma ne ye wo wutie me ye be ma wo do so me masam kofom mesima kwaye da pada ni bia ba dua de ade no nso ya na mi bodi an ma to sabi kakra dua de twa no nso bi wo ho wo do ba mu woduro
bɛma de Nyankopɔn bɔ ɛsɛ nka da ne duru ahomacha de ma mu mpagya kakra sure because ba wo wiase sesi a oba hu wo bag 10 a wo sako hu bag na efo bɛsa ato aka ho Nyankopɔn so bɔ bɛma sɛ nka o 5 kura ne sɛ wu frɛ konsa no na nso abrɔfu yi nto ato anu ba sɛ bɛma nware baako yi wo se ware baako wie nso o kwa kodi krama atum ware baako wie nso o kwa kodi bɛma atum o mu de no papa bɛ ne nka wo mu sɛ nka na nanom de otwedi ampo Nyankopɔn de ma nyina gu mu kukum sɛ nka mu mfa nanso na asɛmti wo ya bɛma na sɛ ofisa wo de wo da o ntwetwema wansa da bi wo de blawari fie ba center yemu aduro nwaso ye wie kro betimi a kire obi fa nunum wi atadwe me kyerɛkyerɛ manfo bebia no de no ye bonus ba mom sɛ mesi mu ayɛ mra ne boonko ɛna amane wu nso dia o de ka e ka de maju bi ko aduro bi wo kra na ye kwa akopo odi aba na ye kwa akotu dua bi wo nsamampo mansa na ye ba de tane no ma bi abɛfra na ade akosa ɛna ma bi sɛ wo se meti latrine ne so na hon kro se bomba meti latrine so na be ma ne pagya ye wo sai na na pagya ye kan so be ka se bi adidi agoda bi enam kai na nanom ba awura no ba o mom nsam obi ndi o ekoto aponchi mu a da bi am se na bebe ne hwo a ye de ye be ma aduro ewi ato akokɔ pam o ba na yi ni sa na kan wansa na di nua no ma bi abeka ho ni ahye sa aduro na me se udi gu nsam na atafre na kakra gu kokomu a so oba ni unje ha wa akoda fam akodi fo anu odi ye papa o be fa fom enu ya na nanom dia ekoto aboa no unje bi onye sika nkoto aboa na brother del pada na ye bi dua de twa ne nso bi wo ho dua de besa wo ho dua de betua wo ho dua de twitwi wo ho na ye de fefa ho so wo ho wo ba de wo pa ne be ya ma wo awurade fie ba asante atranse nya no nso nkwa na ye sa ye obu wo no nso ne oba bi akoda okonya nam yade akora media ye ho de me so wo ba ho a wo mu di adanse wo firi nkra bagi no nya di ho adanse eno na obi ba me se media wo fisa aduru na abagi ne so wo nya me pamo bi mo because me ne kwadwofo nsia enya kwadworo waduro ne ho yeah ena nya aduro bia na wasem na metrase ye ma wo aduro bo so na akwa ni wo fie na de acha kamuhye na aduro na ho odin mra ne nom na nkwammo ni nya ho odin kum ntia yade no enti ya trance ya nese kasa se urari fie ba center natural wo ye kwadwofo amema ho enti am se aduro no udi twa de betua wo sa wo twitwa wo ma wo no wo fa de fefa wo punu so abepunu wadi di aduro de bedi aduro ubedi dia wo sra wo besra tetewa de betetew ye betetew aduro no doso wo de abdawari fie ba center ona bon se ya bitifo aduro bu continue for se titibe ma uradi fie e ho ne se wo se di we na ye bibi ade be ye bibi ba ye no ma nyina na ye kan wo ha biko nyamsom kro hintasem wom na mpanifo so pinche nsu ana bete se koto ye dai e bowa ti wo de akira ye brada entrance kese wo de bra wo ban so screen ni wo de bibi apese information ya bi ade be ya ama wo wie nso apese ye trance hun fam na mfom a ye ho ye be hu adwuma ama akra we na dan obi ba baji bayifo sam na meka aka obi wa bayifo nko a ye ya bayifo sam na wo ma bayifo titi wo mu amuma bra bo nyina ese pesi so ese kokwa na aba nyina apo ntimi nso no omu ba me ma obi sam na adwaro se doctor ade a me hu ye no no we baje spiritual knowledge soap ni bi ko dware wase me hu ase be matentru kuta me nse ne ka wana woro ahye ne nsem no ogina ho no osu e from me nanso da ekwa na obi mma ne mmeda biom e se tumi ni we ho na aba wo nka wo nsam na wodo am se oni nyina wo pinchen a na abetie ko ye bre na ye bretie wa enti wo tie me na me sa de number na etudwa me so le afre me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akwa wo bi tie me na awie na so nyudu ye ade bi esuro kwabo nipa bi atofoma me se otumi aduro bi wo ho ya manfo abaji omudi ho adanse tumi aduro no ba ye de be fresh sharp wo ba nu bi na de bi srasa obi ba na no maamena no achim odi bi srasa na no na tren no otumi kasa otumi ko ba bi ya ba bi opeso ko bi otumi ko ye kan se mamu nkasa bi ya ye ka da o de bra fa ne bra na de wode ne bass ya de na to fom se mfie adu asakra na yenya stase de tumi aduro ne kana ono abesore agina ho na se wutie mi nso na se all sabi ha wonu bia da bia am se friend air condition otu ere bra ba gibi obu wo nso aseme de doctor na me de mi chima no edura we ye banansa na mienu awo hu nsama ye den be urade nso se awo ye urade akatua urade akatua ye ma ko ba wiase na wa anwo a wa ntia o ma urade aboka
because I want so you radi akatua abode ntoaso no wan ntoaso wa mana boka wo to abo aba na abo na ntimi anwa asa boda ma boka enti se wo tiem na so wo di office fa blood bi na e ha ho na nipa bi abra ebu wo mo se Asem kosua nkotoa ye wo aduro so e bebo kosua gu na papa wo no aduro na se ye pai kosua sa na ade be papa enti wo tiem na tiem ye so wani dan ye tutum nika na bra cha ye brada dendende nya se brada nko an ye adwumo be chare ana entrase kese wo ba ho mfa hunamfa eni nya ho adwuma enti obu won so obre ni mo aye den ba den kura na otweru ampo nyankopon onim ne ma enti wo office abrabo ni mo aye den mo ade tutum kabla uradi fie ba center e bia me kasa wo bia wo nua bi nkrata asem ho aye den wo de tutum kabla uradi fie ba center wato asase obi je tutum kabla uradi fie ba center obi abo wa padu sika kase bia wo de brane ye wa de ma wo uradi mu ye sware me sad number ni tudwa number ni 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 when your breast cancer bra okay wo de wato henia bia betomu so abra good e dia na ya de be na uradi fie ya tete wo no tu bia de bra so uradi fie e ba center ye fumu haw ni nyina fabla be da Dr. Mankwa me sore ma mo haw di anka se mantimi me ni ho e bia ahoden ho ahoden pa na so abre ni nti enso brazo no twedi ampo yankopo de ye ni bibia enti bere na so mi sore e wa urade di mu nti amen amen adofo wei eye Dr. Mankwa papa no a ono na oda urade fie heba center no osi bibia ye natural baby esese aduro wura se nipa yade bia no ena wie wa wutie me aduro be wura ena wie Dr. Mankwa ene da awurade fie heba center no se wo be kuma se kronum bosie red park a ho na papa ne wo be frɛ papa no sabre ya wakasa awie na one papa no akasa na de wonti ase bia no ene wie obɛkyire mu nso na ode amaw ene wie abapa mo your biggest online shop mu amutie me na wie ade biara wuhia ade biara wo pese woto ba bia wo benya ne papa to eye abapa mall ene emfa ho ne ba biara wo wa wutie mi ana wo heme o phone na ekita wo no say ye Android phone na ko Google Play Store say ye iPhone na ko App Store ade bia wo pese woto ade biara wo pese onya no eya hei ena wo benya na wo de afri abapa mall obe order die hia wo na watuaka na ba bia wo bia no yatotom na yede wade enso de abrewo abapa mall ade a light famu bia yetombi se wo pe phone o pe laptop o pe fan o pe TV air condition fridge no akese emunketwa brand bia ya wo enioma ye use wo kitchen de yenta ade a yehye de yenkonwa ade biara wuhia ye didua ye bia no abapa mall photo bi abapa portable washing machine kra no eye 399 Ghana cedi de na wote hɔ a wo twɛn frɛ yensese ya se wini phone na de be order na ka de wo pe na ye tuaka na ye mfamrɛ ye number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 and then we are the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos sanway eye nuomi ensa se ye ya me ne wo ka say de enwo ya gine dipa e wo Ghana maimu se wo ye oba o ye bema e na wutie me yade bia bekɔ so abu a wako a yade no nkɔ a akwanya no aba ma wo se na wiei obɛpɛ de fearsome train no bia kira kwan enwomi ensa ya America ho asemi ye woni nyina bia nsuo ene ye woni nyina nso bia to paye se wo ye obi asebe enodua yade bi di wato fom esikire yade bi hawo waye kese abroso ana woni padua no tafodo tetew woni atenkampam obi wo hɔ a waye mmere infections na tetew wo ode pedefia some 3 pe Hepa Plus Pavi Plasmos no bi na wode nonnom onu adasani se wo nonnom a ade nyina bedi aboa wo na awie kama famfan pa de amawo
baabi eto nro Ghana ha bia no okwa okasa wo pe hepa plus pavi plasmos se ni nsuo anane topa yi a ni nyina wo benya bi your number eye 0543 0542 778572 0542 778572 and 059 1367898 unya fresa homa we ya hepa plus pavi plasmos ye ne de aba de wonti ase bia ne yebeje so yebekirem ama wanya ohonti ase and now we are Volta Drill Limited adofo ne ade hie ye tunsuo and now we are say wo tie me na se ensuo ho akwa atwe wo fie ho wo breo se wamfa kofo galo wanko obi fie a wunya bi hwe kwa tenten a wutwa ukrom ho nana tubi mu ade hie na wono mo bre wa wadwuma mu ho tubi na wade hie wadwuma yefo obre wa wo fie ho mana bre dodo boys ya bre tubi na nkwada da ho me kamera woni e hai dan wo fie ho wo mo nso ho nto won kakra wa wo ye nsu adwuma sa opese unya kosobes bebre unsuo no ye dema amanfo to a Volta Drill Limited ye na frɛ ye ne wo mfidie ye ne ye bedwa asase ni mu na ye dwa abuom aboni tokuro no atwe nsu papa no de amaw Volta Drill Limited enuanom onom wa animdifuo no ene onom wo mfidie a onom de ye adwuma no Volta Drill Limited se nkwanchefuo yi bi ene wa ma onom wa betu nsuo no amaw na wo breu ensuo no sebe ohawo nkoa na wo fesi wo ho frɛ ye beba besie no kama ama sa problem a wonam no ebi mabiew Volta Drill Limited obe kumasi ya honjo da aban a ye main office ne ho ne wo sunwan tachiman ne doma nyina nso ye wonkrabata enso wo ho Volta Drill Limited ne befrew ana se onni bedi kasubom ama wanya ensu papa ewo wonso ofie ho sa abre ya me ne wo ka sei ebia wa wo Ghana ha sebe die wonim kwan no onu ne di nachi Volta Drill for akofa rig machine yi bi brand new onmo de aba enti se wo ye obi a onso opese udi wonmo achi na wo kire kwan no a wo pe rig machine ni bia sebe aba bedru Ghana hadada o enti wa wani je ho na wonso wo pesa rig machine yi bi de adi tunsuo no ene ne car no set no wo pe bia to no je ya number upesi ye ntunsuo ma wa je number we o pe rig machine nso a je number we frey na ye no mo sa nkomo no wate ya number ne ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 0266 43 2210 offers ahoma we ya Volta Drill for ya beje so ya no be kasa na de wonte ase no ya chirichiri mu dia ma wo okay fa you know abo no faguso godu anka ya ni o mi anwe faguso amanfo de wo madua bebe ba so ha Mohammed yaya eno osena na Krobea mpa acho sa de we ye egusu we ya hwe be pa acho mo baso eguso enye gold o enye gold sa de we ye wo ewo excavator hydraulic pump. It is inside the pump me ye mechanic intina na Krobea de make no minim sa eni ese gold ni anzo she excavator entini ya di tugalei ye ogoro mensa no si asemo na everyday wahala yankopon ne yeboafo Kimbaron eno osena na Krobea we eye cold enye gold ye wo cold wo ho eye cold enye gold ko hwehwe cold picture e ma me na me hwa de kro amankwa boss se dabi we ye chippings ade no chippings ne gu wasa no ena mo nso musi gold no na Krobea eye chippings no yankopon hu ye mobo ohu ye mobo eja kwa me say asem no e wo court sanity yem free court wachi enkodi court wadim nemum adesua e wa asem ne mu ene ye hwe mama osima mienu na we da se mayen cheti for magibra muti Asem Beba Dabi na mama sha sesi hwe asofo binum na amudi edi enya
me kura me tiwo bisisi ayo so bi edi mi nam pa me tiwo mi ankaza so bi di mi fa ne bra Asem Beba Dabi me di beba ba ne be kana fidie na nya izo hwe edi type bi ho de to ho so a eni kwa se wo bank kan obi ba obra bomu wonim de amane to amanfo trim se obi se okoji sika duro wonnya sika ne fa ma o na wabɔ adaka na ɔde wɔwɔ atuma ma nti nipa na ɔba ɔsɛ na wɔtwe so a bie so nti aboa no bɛde ma n'ani abrɛ nipa no bie aboa no so a na wabɔ no pa nti wɔde su anasɛ ntɛtɛm bɛpia abɔnten ɔmo ma adwene nkɔ nipa no so o ɛmu sɛ ɔmo kɔku ɔwɔ no nti ɔmo bɛku ɔwɔ no awie no bia ne nipa no ahwere ne nkɔm sɛ yɛku aboa no wie na ɔno su awu wɔn tere kan ɔde ama wɔde nipa kɔ sika di ama na san ahwere ne nkwa yɛmma yɛ ni na hɔ mebɛgye na namba sɛ wofi ɔboa se Anglo gold for no site on so for bit wo dabi no mutu gold no mu nhira so dabi adentia ye fakọ na on dey so for nhira so ma dadi ama na yi yo ntini fo mo ni na ho ghost man say wo Ghana ha nyina me hu ba bia ye gakwa so for te wo say ye tu gold wi a ayi say ye bo so mpaye ana me be bo kwa nkyere mama ansa na matuma tu gold no ba so mutu gold de kwa brochire de bia enti ho no and dey so for bo mpaye nye ya na say me ko twi sika firi ba bia ba Asante na ma ba betuna adwo nwini nko akiri eya ye ma ya ni na ho na ya nwini nko akiri if say me say mabuso ni me na ma me gold a enya me na be kyem kwan ma fa so gold no ho en na ya sha de be so gold se wutu gold a gold enya kokko se de egu TV show fa guso mame fa gold ni guso yes wutu gold a amunu mu ho na eni ko se yellow say se na obo ade chechire mu no wutu ya enye se na tie nti obi obetu gold a eti sese bia fake no de ama no gold ye na ne de bibia so man se na be sakala we o enti se obi se ma mkotu gold man na otu ya se ya na kala ne tia ka je se madam na say papa obi timi ye mo ya ni na o de sua de uti Asem Beba Dabi hu wuti de bia ye bo we de nana ye ka sei abusia bi se ye radio mo de obi sika ko ye koje no ye koje no o so fu no wo ya de pa o konfo no wo ya de pa o na nu ye o kotu na Krobea de o tubo na mo hobi na wadi dance nyama na obi akoto ni sika guse tap che me say Ghana ha yenko pristia yenko oboase ba bia mutu gold bia sofu bia mompaye sofu bia no mompaye gusu ansa ya to gold nti sofu bia say ma me mompaye ma wansa na to gold a ka je say oboa okay oboa o hwe wodi 6 ebedana won 9 medase no me so medase pa oba de achia me akra onso family no yo akra medase asemo ejabo achi wo mazi wo ton paint sabre wa biem chiao akra eniema bi wo ho a ya yema ya no nsuo nsu ya dware teacher ni obi a wa kira de ni mfi a wadie wa de kire mu ni nyina chi na godue odi akire onua ya wonni akire bia ni adwa no bize won pa de pa ade e ba fie won pe won so wonyini ya yensusu nyini e ma bi ni eno na de owure ya kwa koduru ba bi asabre yi woduru amokyere na ehonum na wo hyei ndi ya yenhwe eniema bi ye na ebada me kra se ne de asofo na age etum yetu godu asofo adwuma anyankopon de maamo ni se muntu godu ana ye ne sofo bi epichi a ena godu wo ho a oh asofo ni bi adane minus adane ya ena wo mu etu godu o ma dane minus eni abo hu da uro na awo godu a ena awo godu ofi a enti wo kwani e hye onkom godu ofi ho ye kwotwe aba na odi akiri ya yensusu utimi say 20 billion say wo di ko pe gold ye na adi gold ne ye ya say sika no yes say sika ni ntimi nye 20 billion o osina mini ne physical cash na say utimi gi free obi ho na wo de mouth ya obetumi age bia ye adi na untimi nye gi na amfanya bibie die benti na wonye wo mmoabu asa sika we ano na amfa nkoye bibie ebe wi ase na hwe dan ye danyame ase se bompa ne tututo ho na number plate boss wo enti eno de bibia betumi ayira number plate ni de ayire ye ade ba ko a adi aboa papa eno no
ye me ani na ho if you say sebi se wodi sika ni brechi a de bebe ni o gold hye ena gold hye ena gold hye adoso dodo ene kan pese obia ko ba bia yes gold hye ni de waso won kor ni abo ne baye se won ete so won ete baye won ete won dan bayifo ena wati sika ne so ena yo ma ne nyie esansa adwen kese da sa nipa ni trim na onyi ni enti waso woni akire no wo ha na obi afro ba de akia men ete se ye mitie mu pa mu de mugimudi se de ombeka bia be ye sofu bi se gold bi se ye fie enti mbenya obi obo agotu amaye ya sa de we ba bebre na nya de se ye bedi akire ana se meji atumu se mikope obi ama wana de se gold na na amfa nche de omo de che no omo fancy ye fie o awona na ebewu na wope wasem a wabo no powo ehye ne mpaase bi wo ho ani sumi ye ase wa kyekyere ne saa odi achi menana esanso mpa waso nti gi na fa boa abusua no de ehye kukuo mu so hye kukuo mu na no so hye baabi enka no mutimi de hye abase no modua abe asi so obekere wo se kwa abe no to a eno ehia moja ehia hwe uji ya na wo de bekyekyere abusua no wotimi tam no de agya se Krobea me hwe abusua yi mu a woni wani da fam me de abusua japade ma oje na fa bobra na fa hwe abusua ni yi na we de da motobia eze jese Ghana ha da motobia godushem abusua fie bia godushem edan na abubuo no nyina godushem ba bia ya atakwa me ene de ye di nua gina ya kyekyere ye na abubuo bia de godushem ho ni enye nipa bi so ama omani abre se yenya kituwa bi se yewie ni ye de jisika kese eni azan hwe maami esofu ya wo bojemu wo bojemu so wo huzuo mu so wo ye die yo enti we nyina enka bibi nkyerɛw se watu amana na wodi ensu agumu na wodi nano na hu ekie hu ye gye ne afitam ensu ye fitam ya mampani wo brumu ehumu se wo humu ama se Nyankopɔn ede enete anwunu nipa no wo home nkwa home go no mu e ma ne be ye okrati azefo enti wezu wo hu gold no agunsuo num ni wakwako yi ya ma ni na ho na wa hwe yi a ebe wi ase no na ewuo na obewuo ye wonsem bebre ka de enunu ye no ye de no ende ye nka bise ye mpese ye be kokot ho ye de ha de ne asie na amanfo wo sika no ze nya sika papa wo o mu bu amanfo ne bu amanfo ko mu anajo na kyira medase arafo oba de akia me na matene nka no na we traditional Dr. Dawood ona oda Dawood Herbal Hospital ado we me ma woni wadwuma yefo ne wapamfo nyina ha na we odofo a wutie mie akwanya no aba maune se yade bia abedane kwankro ne dawso ya wokwa enko no obeba Dawood Herbal Hospital papa na ben papa ni nimde na wie ye kasa obi de stroke no dwe e de na to fom achinchim obi ye ne ho hwe a enye yie obi de esikyire yade ni mogyabrosui aka bom na nya edi nipa na masese kura ne ho adwodwo kwabrane oni Dr. Dawood nhia wate emema wonum de da fom bem ye ne hwe a enye yie no papa ni pagya emma sebe apa wo apa enioma asofo azanfo binom eni asunsumfo azanfo binom ede wonum afam seye ya me ne wo kasai onum ba papa ne ho no onum awowo enti wo wote ho twen de bra na wonya nhwehwemu no wonhwe de ada ne si akwan no na wontim firi ho na nyi wahoto muntie mo a enam yade enti mo mema afo aka nkete ti se nkruma na no owura bi a meka na asem de kyerem me se abaya no a woni ni kohia ade di kan ga ni hunu a no se you are blessed wo de sani arfo akai beda ni aka you are blessed ni bi a kyerɛw kona Dawood Herbal Hospital Dr. Dawood no ankasa no on fa duru nkan be ma se o prostrate no ayekese
ye de rubber tum ana wo de ende wo dwonso a kire wo kyem kura abadwonso awie na bi se keke ka wonta adiem wo ne papa no hia ono onfiti preko pemfaduro nka oye nhwehwemu na wo de aduro be kanwa ma hoto aba eje so krapa na papa ne wo eje so krapa na papa ne wo edane a enka ne na Metro FM ni wo mu no saa dan no mu na se ye ya me ne wo ka sei Dr. Dawood Odini Juma ne number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 omiada se ni duama yaresa enti woni traditional Dr. Dawood Beshia na ode medura kan na wonso benyu ahoto and now we the simple plus man simple wayo a very good afternoon to you unia nyankopon hirawo na onye okese and now we simple plus phone accessories e ho asem na make a kire wi simple plus no a very good brand and wa wutie me yiwasu na tie na hye ne nso na me ye hwehwemu bi na ema me hunu se bibifo sebe ye ho atamfo anuanom obibini ye ninua bibini ne tamfo kire se onim se ade we ya de papapa nanso enam ne mfaso bum ya wo benyanti bibini mfa ho de wode ho aye mfaso misika amenya eno na bibini dwene ho enti bibini betumi atukwan afri wo man Ghana emu akọ China no akọ nioma ye nioma fo no de abeni nua bibini se wonto osande ade fo ne kura se ba no wase twantro e de ato ho eno de aba bibrem hasan be ma ne bo na ye den ade no nye ne bo ese den no de amani nua se wonto na no ye papa bibini uhunu nua bibini a eya asuro no na bibifuo bi no monye muntie enhwehwemu a meye ena me kwa akohunu se eya kwa me se wonom a enenam meton charger ebia meton power bank ebia watt dodo e wo ho no ebia ye 50 eye 60 eye 100 enom ne ade no saa adwene nko a saa ebinum hye da free Ghana ha ekwa China any China abrofo ne kwakọ hyehye ho se ebia for instance charger eno ya instead of ebia 20 watts ena ade na ankasa no ne IC no etumi provide 20 watts no aka kire China broni ne se wo kire 20 watts gu ho na sem de kwa Africa on be kasa watts ni so enti ebia de 20 watts no kire bia 80 ana kire 100 adwene no enti wode ba ade no originally 20 watts enso ya 100 watts ena de agu ho enti bibini wono nso age oba na makofa 100 watts ya ba enso no oboa enso no oboa entrekese ebia our power bank onimsa power bank no watts a ye de ye ne battery no ebia ye bia be 20 ana ye bia 30 na wode akwa akọhye watts a esum yanka no ebia anka battery nwotwe ene be power no de sa 16 watts ne de power do Ghana ni koto so etu ya enche enso Ghana ni koto anu aka hye na dwe mu say original onua se wu tie me a ene ma wani na ho sa phone accessories me sheda ye me hwehwe mu fa ho enti simple plus dia wo de ba ya me hu ye nam se krache wo ye original na ampa wo ye original ampa na no koto charger wo simple plus ho ete say wow me to ko krache ko na charger no podjuma ma tu chama podjuma gidi enti enawie ise wutie me na wo perform accessories a enhwehwemu ani hunumu a kire ye ne ama ye hunu se Ghana hadie nipa ba ko peni di no krema bibifo eno ne simple platform accessories ono no say ye 12 watts eye 20 watts eye 30 a di obeka watts dudu egu ho no eye saa pepepe on pemfa so boom ono de ne botaye ne so obenya papa no na ode ama Ghana ni very good papa enti se wutie me a onua ubenya original charger ye ka se original a eye simple platform accessories ho na abenya original ubenya power bank de ye original
ubenya battery de ye original, ubenya headset, ubenya cover, ubenya iPod, ubenya phone protector. Eno kura na ye me mobo. Eno no wonim. Ye sheda ma nipa ko China ho. Na wo open mfa so gumunti. Ade no a ye de ye protector na ye duro na bema protector na hwe a ebeba grass na oban no ye yinu afrim. Na ya gye no ade abasa ba beto de amaw enti grass nko ande bobo amanfo fu ani o wodi onim say ye protector o eye grass nko a ba so ni body ni o enti hwe ho anapai odi na wa wutie me u protector ebo fu anim ade kakra bi ye na apai beto papa ni free simple plus phone accessories so wo pe hands free wo pe earpiece wo pe bluetooth earpiece ana neck bluetooth a de ye ena me kanfo amaw ena awie simple plus phone accessory bia wo hia bia no wo benya bi wa ha tie o ma kira kwan ni adehyeman kumasi ha ya kejeti adehyeman onom ne Dr. Caesar asoye no eni di animhwe afei ubegina kejeti Dubai getu animu hwa ye ni kejeti getu no directly opposite kejeti getu simple plus ewo ho onua bewura ha yen ne eto papa no betu ye die ni bi na koton odi pia na onam na aka se menso meto simple plus die ni bi a amanfo nim se papa no na wo ton ye number ni nie befa ne nkronko ekodi uduma betu na wo so koton number ne ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 0241 70 9636 ofresa normal we ya simple plus for ebejeso na wiei awodadie mu nchia nkoma wo udide mama boat United Kingdom mu na owo ene dai obapa wanya afeko edi aka onfie ho na Sarah wa wode hye ene o mane nyina se na wiei mama boat eye wa wode osre nyankopon ni nhira osre nyankopon na hoden ni nyinkyere ene nkwa husan se ntoso. Happy birthday to you mama boat, God bless you. Afei awudadie mu nchia soronko enkomawo udide Madam Janet oba Jane ahafumbem emem na awo wanya afeko edi aka wonfie ho na nana sekire nkwanta bisa wotosom yensa wo yesekire krum hene emem sekire krum ose ene eye wawudai ne nana osre enkwahu san se nkan. Happy birthday to you. Inshirani binkan. God bless you. Awiai anuanom ni adofo ni adehye yesom. Krache ohote say Yankopon adom na Krobea. Ibi aboko de. Yankopon adom pa. Oba de chiame, you remember this Krache? Okay no. Metiefu nhwe nanim ye. Ona wo ye kotekocha no. Ebachani. There's a time you go school no sa me o ka kotekocha no kra na ho ya yo mehi o se nenne mi ba be hia bi. Oba dia wo te kotekocha fo ne nka. Wo hanti wo monka. Oh. Wo hanti wo monka. Eja kwa me wo te kotekocha fo ne nka. Yes, oba dia mo ko na e ba ye pe no so. Na kotekocha ni yesua. Yesua. Okọ hu school. Ko hu school pa. Enti wo ko hu school. Me di obi na kire me. Obi na kire kotekocha. Enti me mitifie metumi yesua kotekocha no. Metumi atire ni nyina. Ya mi wi aduma ben metum di aye. Se eno a. Wo de be ko na kotekocha na aduma ben. Se wo de ye aduma. Eye di aduma. Eye flowers no aduma nko a. Eno ni kotekocha ro. El kotekocha for you dia flowers. Yes. Eye flowers no aduma nko a. Obo. Aduma ye nubie na aduma we di abufuo wo mdodo. Dini na nya me de. Kotekocha no. Horticulture. Horticulture. Dia. Hot. Kotekocha. Hey. Kana onka. Masa sana omonka.
Mase sana ni amon kan ntame. What na wa mama ka kotkocha za wa wani e kura wa ka babo. Ogu so ka. Kana mense sana. Ani mase sano we uhuru encyclopedia kesi na nketo pa no e na be nkotkocha ni wo okay enye hwe etiefo say your kotkocho say your kotkocho di nyina ne ye kocha ka ho eti yam fan sa obo just a minute pe odi e fa hwe o fa kra ne to so ma doctor ntena se e di asem na kra chi de ba ha just 1 minute e be kai a ana se ene na uti ye wa hanom na awrai kra chi ba ye o se one awrai bi enyinsane emfitiase no kra de na nka nyinsen no na nka ompese obeje firi se awura ne ye se wo konukuru mu akose no e ma ne koi ne ti a watwa mu no oba de nyinsen ne bai wo gitu mu ene no etena ye e ma ne wo ye e ma woto akwada ne din a wohwe no afei de obehunu ane se akwada ne ya ma ne so ne namu ahafa sini ho ba bi panyan wo hwe akoya akwada ya wo hu no ndi obi ma ne lai ma ne kwotite wuram kura se nko akwafa akwada na firi school mo wa bra abusuan ne hu no ho hwe ene kwotite ye na ade ya se nyame o se bonzam mpew wote ba bia wote ne ho pepepe ene na akwada ne ma me so ne akwada ne ko afum ho no mbefae ene okose wuram na ni ateni ye de okọ ede to so mienu se nko akwafa no ene so oduru ho na ala mu aso ano ene ateni ye de woji bi papa krono nyina kakakra bi ye bo no ebi ene se oye no se de akwada no pese oje ne ba nanso so wa ya akwada no kura no abusuan no mani hu no ma na no ode ba ha ma ye se ye beto ye nsa frɛ oba no ene ne papa na ye frɛ no driver kofi ya otwika free atonsuba Roman Hill akra we na me de kai no okay sabe ye de jawa na ye de asoa na oye panyini wotena fie wampa asumdua ma fie nti enei wankasa ye de seka na sanwo ya wuntumi ntena fie ni senti ne se nka wo yere wo ho nkwada no ye no e na wo prepare asumdua ma ne ba ya nke emeduru sei enti bra ko fi trotro driver wutwi ka free Roman Hill eko atonsu ene wase horticulture mine ono nso esan wo ye nim ha Dr. Basa Winia na hote say nyame na dum na ozo men so me ho ye awiai adofo ne ade hye moma mempe adepa emfa mamo na afei menko horticulture mine enchen bio Basa herbal capsules ene Basa herbal ointment papa no ne wa ha no na sani emunyim no na natiburukusu enso wa ha akora wo hote say very good nyankopon ya dom obesre ni nyina aka ho obe ne den dabi ya peso dia na ko chai na wa hefa ne ni ho ena wi doctor Basa herbal capsules ene Basa herbal ointment ye kan say ema sumdue bafie no na yen hawo no ye ni nyina de baye ena wi tu yen gidie mu wate mati na Krobea medas na machia o take chefo nyina ya josu ebru ba na me vi se me pa program ene bosumi mienu pepepe wow na ebedemase o take wow o take yeah because adansia eba no yeah adansia eba wadro no ho okay 102.9 FM ointment ni de me kasa me ka adaje beboye na capsules no so de hi na tubuguzo asemo kan no na oba bi fra so o mazima o se da aye de aija akoso frame watasoma so o se wo hunu aduro ni bida wow also one dey white nti na okoto na menstruation problem 3 good years also oni madura onto ye nti wonim se menstruation ni dey problem eni adura solve to when the white and obi introduce aduro man okoto ye nti o frame ye di nko ma gaje ni se ye frame na ye di nko ma gaje ni se aduro na onom no on frame was indication on your stomach abscess and so no the okoto ye ni infection and I'm sure so aduro no indication na won no e ba kope ba niema eye no e bebre ba de metima ka che ni 6 ti me bobo 6 ni chono so one mo menstruation problem and I'm so no aduro no a oto 2 na I'm so busa ni date na so on to ba kan nya 3 na onum wi abo na oto no o de be tamse
na ɔde ho sika nso ayɛ dɛ abrɛ me because ɔde boɔ baako ekum nnoma mmienu. Wow. Na ɔnom aduro no ɛnɛ ne 4 days ɔfrɛ m sɛ doctor medase nyame nhyira m sɛ ɛmi medase ɔka 3 times na m sɛ wo ne wan sɛ nnipa no dɔɔso nti ɔkyerɛkyerɛ mu a ɔka sɛ dɔg me menstrate a day biaa na mesu pad 1 ba menom aduro no a me menstrate yɛ no mesu pad no maako 5. Wow. First day no mesu 3, second day no mesu 2, afei firi ɔkɔ no 2 days no na ɔyusu 5 no ɛhyɛ mu nyinaa menasa ɛhɔ no ɔno ɔbɛka kyerɛ me sɛ aduro no boa no ɛyi ne haw no yɛ dɛn ɛfiri hɔ enti adanse a ɛba no ɛma hu sɛ adanse ne baba paa enti mesra mo me nuaba no ma mutie me no obi a wɔ menstruation problem a wokɔtɔ basa capsules no yɛka sɛ ɛbɛ asomdwa bɛfie no ama asomdwa de abɛfie ɛma ne bebrebe adanse a ɔmu di no ɛboro adwene ntiaseɛ so na mesra mo aduro no da bia meba meka kyerɛ mo sɛ ɛwɔ akyiwadeɛ na akyiwadeɛ no sɛ wobɛtɔ aduro no obi a ɔnom aduro no baako na ne rafi bia nansa ne nan no wasa akɔfa woyɛ ɛmmoa wo mɛnya kwadwerɛ wɔ mesra aduro no wotɔ abɛnom baako anɔpa baako mmienu anɔpa mmienu anwummerɛ mmienu anɔpa mmienu anwummerɛ wonom a ɛbɛboa wo wonom no continuous 2 weeks wo period no ma yɛatɔ baako ka ne nyɛ 3 weeks wonom a wo period no ba bɔkɔɔ ɛsɛ yi white ne de efiri wo so obi wa so ontimi ne di ne yam ha no onum aduro na yi sa ha wo ne nyina efiri wo so ene ma bi frɛ me na anopɛ ɔse ne ba ɛwɔ problem kese pa me kyɛ na ɔkɔtɔ aduro no ɔno de no on share capsules na so ba ɔdi nkun fifa yɛ no ɔse sɛdeɛ enema ɛyɛ no no ɔhun sɛ aduro ne de ɛyɛ aduro powerful ɔse wɔse adi aduro na me ntɔyɛ me tie program ne ɔde amane ba bi ɔwɔ no ɔse me yɛ mane ne makɔgye na bka kyerɛ sɛ ɔno so deɛ ɔse ɛba na ne Krobea bɛba wɔde ntoma bɛba bɛfɔ hyɛ kyerɛ ɔse ɔka duro no ho asɛm wɔte sɛ bɛto nkyɛ yɛbɛdi no asɛm no na deɛ meka sɛ ɔbɛtua dɔbɔ yi sɛ meka ɔmfa sika no ma ɔse dɔg sisi amakɔtɔ mmienu nam kɔ aso kɔma me nua enti sisi ade wo deɛ mede bɛbɛ akyiri enti mesrɛ mo sɛ yɛba ne yɛ kasa a ɔtɛk nya afidi ketewa ɔbɛtumi bɛtumi atwa nkontompo enti mesrɛ ɔba a wafikyi kɔm haw ɔba a wowɔ gono pampan wase kwaya bie anaasɛ wonni atenka mesrɛ wo kɔpɛ basa heba capsules basa heba capsules yɛka sɛ ɔma asomdwua bɛfie no ɛnyɛ asomdwua a bɛfie sɛ wonum aduro no ano na bi a wɔgya hɔ kɔ ɛtu yareɛ no ase ɛyi yareɛ no firi hɔ last week mba na meka sɛ bɔkena ni bi ɔba no ɔtɔ aduro no de kɔma ne nua wɔ bɔkena ɔso waware ɔnya ba ɔse ɔba wɔyɛ dɛ wawo ọba ne nyim this month wọ́n dín bẹ́ẹ̀ dẹ́ ẹ bẹ́ẹ̀ bá because last week dẹ́ ẹni ma se ehun ti ma ama tí burúkú sinmi báyìí eti diẹ ẹ kan sẹ ẹduro no ẹ yẹ du paa wọ́n a wọ́n tiẹ̀ no kòtò ẹduro no bi náà so bẹ di adansi ẹnẹ nam sẹ mi nka hwee na adansi nkwa na mi bẹ kan because adansi a ẹ bẹ wọ ẹduro no no mi sọ ẹ ma ne nyansa ẹna obi a ọpẹ ẹduro ni bi atọ no mi sẹ o herbal store bi ẹ bẹ́ẹ̀ wọ biya no kɔkɔ busa drugstore bia obia kɔkɔ busa sɛ wokɔ busa no so oni bia frɛ number we 0244 26 77 25 0244 26 77 25 bacha ofra area na wo no baabi a wo no kyerɛ baabi kro no a mɛkyerɛ baabi a obenya bi ato na baabi a obenya bi aduro na tu ne de ɛne de na na tribuku so de betudwa na ya kyerɛ baabi a obenya aduro ne bi atu ɛsɛsia no de tafo o ma mo frɛ ma tafo me frɛ tafo methodist ho no a herbal store bi hye o mo stores num ko obenya bi ana obi o ha na wo afijase ko abibiduro fie boga ho obenya bi ato ana o mo wa baabi se asafo stadium ko du fie heba o wa homadi akwaro so wa o de ebesi leba ho no obenya bi baabi bebrebe ye di bi agija mitimi nkani nyina wa na mo fra area na wo no mɛkyerɛ wo baabi a wobɛnya bi atɔ na wopɛ bi nso atudi a na na tebruku so ɛde baabi a wobɛnya bi atu no ɛbɛtu dwa no watoa basa ointment no so na na ɛne ɛdi nkan fa baabi a menya bi atu no di nkan fa ma meansa wode ko kumase ko yɛkɔ Freddy Men's hɔ yɛbɛnya bi atu misty yɛbɛnya bi atu apidank
yɛbɛnya bietu okay. Kwalenak yɛbɛnya bietu afi kejetia G3 yɛfie baby Luka from Heba ɛhɔ nso okwa dudu bi a wo pe bia no won sabeka na said yedi kaka ne so bi so sika oni sika nsana ban ya ya bobo so nyina sa wo de number no ne yedi to 0244 267725 ha prempre de yewura etim framamu wo mani mu so pe one atifo batwetwe nko ya na dodo na ta company ye fremu a momfa zumra yewura te ha wo ka se na emfa enyiwa no na ye ka kira mansa nyina ne se ewiase mu pampan mien sa ena ya na eha adwene se ewo nipa ho a obi betimi aka se obi anu mu bon a ed ne pa se obi beka se obi ho bon a ed ne pa se obi beka ena se bi oba enka ewo wase wanya bema ne bu adua ko sa pepepe ontimi nka na sa enka mien se enu mu die ne die memfa basa ontiment nko ne mum obi a ne ho bon pa ne ho enka ne mfifire no etwa wo hwini mu a otim se yes ade ya hia fa hwini mu a fa basa heba ontiment yonku udware ano pa wi afasra anwumra udware wi afasra ebetu sa pampan ni nyina afro afi oba wote se enka wona se on se ema no se ye ne wo mu kuhia sa na se enka wo ma se aya ma wo confidence kra perform aha enti skills se wo yesu be si adan wo no wontimi nane sa aha ba se ha adwene papa adure friends ba sa heba ointment udi udware wi a emra anwumra no wo akoda no fa sa wa dobro bi fa kwa ha se de na no wo ka twi no na de papa fa kwa ha o de beche mo amunti twin papa se de mi wura Krobea kan no fa fo asa wo ne fa hye ho o de ade achinya yi na hwe niema ebepie afri aba enya asam keto akora oba bi tie mi oni obema di ahyemu a de be amka se emra bema ni wura ne ho no ya brante o pie no na afri no wafudwu no mpesem kire se o ko no bema ho ya kama o yi ne bema ne pie no o de epu antini bema ne bema ho echaka ama oba ase abie ama de se wote no wonte yawo na wo famu a onu mbasa heba capsules no na de basa heba ointment no so efifa afi ensan ho na mani yare bia entefre ya mo twofare san chole se de ya me wura kan no ko de se amfere wase dwiba o de owide na ni aye rechechin se mampam a fa reference basa heba ointment yonkun fasrasra e be shinsan bia efri ho na mum abatan ne de ye ka kire mo ane se basa heba ointment e ya abatan kun se wo pese wa bofra no onyina hoden so onyini nyansamu onyini nimdie mu na afi okosuku ade be kire no wotimi eye bie na wo pese wa bofra no onantentem on pese asabram ana se ebia puni ebetontrim ana se ebia abofra no obeka efia mesro fa dure friends basa heba ointment fa ye ninku eda obewo na to kete so no free asefa enku no sra no ye say wutwa oye obema wutwa ne bema na doctor fo ayo mu di awie no ye say fa fifa kuro no so ekunu be wu ntema ma abofra no timi ada na wo so da bi ade aya na ha adwene pa ya awofo no emra ye twa abofra no furuma na ye si furuma na dane a akora no ko kete so a onda fa basa heba ointment anwumre wadware abofra no wie no na wo di bia fa furuma so ebekunu kuro ni ntem furuma no be dane ntem na abofra no nya asum ye da bi ye ka se basa ma no omunim nyansa na omu adwene mu da ho papa omo so ho den basa ma de omu ho den yankasa ye ka kire amansa nyina se ye se basa heba ointment ebe ye ni nyina ma utie ye ade ahwe agusu ana se jasho umpese be bompumpunya umpese be hyensuo dia fa basa heba ointment no entem na te fasrasra bia ade no ahyew ana sa ade na hwe agusu ebe yi sa ha wo se nyina afro de obehu ansa ho no ekuro na wo no eho ebe hwane eho adanse ye se ye kan kada je be breninti ye de nkoma twetwe no ese ha no na ewura Krobea ato adwumade so na me wo fa basa so do no dismi twato e de atodwa ne mo me se number no nie eye 0244 262775 0244262775 Papa Baza ya wie ayi kakra bi na America je mesra mo amoma eco school enkolara mo ko school pe basa capsules eto ni bagim na on fanko na pa basa ointment no on fan fifa na Krobea me say akora bi ekte o kan na akora na clever me say mecha na de ba bia ye lebus we de adwuma na small girl bi ho osom ni girl bi wo school na pampa wa girl na get no fair wa ya wo hunu de obeka je o se wa na ofa pipa en wo tro de to ne bagim say onko pe basa nye de ento na so mo bi school na girl ni bae no
girl ne ba na akyɛdeɛ ne maame no de maame wɔde abɛkyɛ no wɔ school no ɔse te sɛ ehunu bi da powerful ɛna obusan sɛ de ɔse ɔtwerɛ ade ne ba no ɛna ɔtwerɛ ne din gu ase nti ɔkɔtɔ ade ne ba ɔbaeɛ no ɛna ɔka sɛ me na metwerɛ ade wei dɛ na ɔse akyɛdeɛ me maame ne me papa ɛde abrɛ ni na yɛ yare a ade a ɛwɔ yɛ so yɛ fie ɔse sɛ si a girl no timi kɔ baabi a eti no ɛdamase sɛ adanse na mode ba no na mesrɛ mo wotɔ bi a wofrɛ me di adanse akyerɛ me no di adanse no kyerɛ deɛ ɔto fie muni ho nkɔmɔ ɔkaa mu na muni ho nkɔmɔ so wasɔre dɛm na ɔmo so nkɔtɔ bi ne mmaa no nso mo nyinaa dɛdɛdɛ nso so ɔmbɛhu me na mehwɛ dɛdɛdɛ man okay arafo de adehye Dr. Basa eda yene no abo enkomodo sabri ya ye kasa de wate de ye de aka eye ogidi araboro ya obetio na wakope Basa herbal capsules ene Basa herbal ointment ni bi na wa use you se be ya ebeboa ama edepa enso akoso ede abawo ena wi Limbo Wave Enterprise for nso nyankopon insuramo ena wa wutie me Limbo Wave Enterprise no wunya tra S5 so free Ashtown ene menhia ha na wusane S5 kwan na o tra bonsuo no tra S5 tra Zain oil no junction no a da ho no ebetumi de waba be pie se wanya akono o fa so kakra bia ubon se sport kese bi wo ho ne nkyɛn pɛ na Limbo Wave Enterprise yewo Kumasi crew from ha ye ni shinola eni de animhwɛ ye ben IBM NJ no nia se wo pɛ molten tissues no a ye de aba na mini ada sani emare ho tutumrika sesei no molten tissues no an obi e to kyerɛ sɛ eno ni tissues a aba ma da saagye atum hwɛ tissue udi besiesie ho mo am operate public toilet ahodo no mo use molten tissues emfa mamamfo a o mo use tea roll no wa wo fie eya ato molten tissues tea roll ni bi wate ase kyese ye moton mo am ye restaurant ahodo eya mo use molten tissues ne mamamfo mfam empepa wo no mo nsa mo amuye hospitality business no hotels any guest house ahodo no mo use molten tissues wanka sa ofie ho eya ma molten tissues mra ho ne ho beye kama so all the molten tissues yesi ho a onua eye moton ni nti eboa wankasa wate any the Fit Life natural mineral water nso aba eye nsu a eye asomdwe nsuo 1 eye nsu a eye very pure 2 eye nsu a eye very cool 3 eye nsu a wonom a utumi nsensu papa no wanom no kire se ye nam nimdi kwan so ne atwe nsuo yi afri asase na ya ase asone so ene ye de agutua de mu Fit Life natural mineral water entidwedie bi a wudie no eye ama Fit Life mrase na wo use tissues no na wo ma molten tissues nso ba ho wobetumi abeto ne nkronko akoyusu wobetumi abeto ne duduom na wo nso akotu ama amanfo nso atobi wate ase ye number wo hia dwuma kora na afre yen na bagie tissues bi koton na amanfo to ye number ye 0550 115 013 0550 115 013 and 0595 850042 0595 850042 ofresa ahoma we ya ye no bekasa awie eja Peter Herbal Center Kumase Feyiase Pentecost Junction Lake Road and eja Peter udi udwuma ene utie ni a utie ni se wo obi a o pa awo a papa no awo ho adwuma no ye eja Peter Herbal Center me pa cha so ba papa ne nkyɛn na wo obi a wontumi nwo a menu aba obeyaw yefunu ni mu adwuma nso betumi anya ba ni bi ato na so wate se nya wo na bema eye yade foforo wo bema yi enya adwuma emu ayemre ensuo no nye papa entumi nyem oba no ni nyina afa wo ne hobra no won solve mfama wo se stroke yade de wato fom enemu yade bi no akote usisi eye wo ya wo pressure wo diabetes ni nyina etete wo eja Peter Herbal Center usi wo fe yase Pentecost Junction ho a pragia fo ndo obekọ ne nkyɛn wate papa ne number ni eje na frɛ no eye 0543 369993 0543 369993 krache wase ne kura ne friend say pacho di kofi bra kofi
Edia na jataba enkomodie na kudru 30 seconds fa brief me ne metiefo yo na ma ye chetiefo na ye mo makaba me Asem Beba Dabi so no kre ye ne bra ko feeding komo which is Thursday no ana na ye senki hia wa no di kan ba ha no mo Wednesday any Tuesday ni ye bedi nkomo ama ye se ode ne ba ne beba enti ekwa mu na menya akọ free na mekọ bibia ne akodi dwuma bi enti menya akọ free abranti ho so ombenya ba na ne sisi na ne papa no aba beka enti on train na enti emfiri ne ho enti e ho ene e free papa na papa ne ka kire se ne ba ne se obeba na emom ba obeba no oni transportation odeba nti en kan kire ni kunu na on sende wo on mienu oni akwada no sika o sende twaso nti ya mane sende de ma papa no ana papa no so eye se ne nyambo amande o frɛ na won eye ne mande o ma bedu o ma ama adai eno na ye bedu ye frɛ papa na busa ne se o madru hi o se ne ba ne sika na o de ma o no ekwan wa o muntumi fa ma isa enti ontumi ma ani se ani ma ne bi nso so e nanka wo ba ne ani abranti ya kan se ne be ya ne sabe kan ne sika no o se nye ono ena ebe send sika e de ama we yire no amande aba enti onfama ye ka kire ne se ene ye sadia ene on send abranti sika yi enfama no o so send ama no odum no fun bra ko fie dum ne fun wadum no ne se ye o mani da ho se waji sika no ba da on ma oba de achia me we sima ba ko nye sima mpo just 3 seconds fa tu krachi we for say ne ba no already girl no kra no de ahye na dwum se krachi we nya ne ba enti se krachi we wo pa 3 seconds pe onya akwada no dabi ho Asem Beba 24 krachi ye obeya no waye no waya de wo de nka ye wadwen ene utrimu pop se nka obehwe akwada no waye onyame so adwuma se maame no ese omma wo kwan e ma wonhwe akwada no ne side nti no ye frɛ no na wo ma na de obeye bia oso ma wonhwe akwada no a waye nyankopɔn so adwuma to wadwen ye nyina ye adansefo ene de afidie so da ho no mfie pepepe kura da ho so ye na adwen se birebidu na wa no obetwe manso se wonhwe akwada no a we ya adanse a da ho no se utu hu anamo tu ya wa ma wa hwe no to wadwen na hwehwe foforo na nyame ebeboa wa ma waye ebonya foforo why de obeya no waye no waye onyame so adwuma usom sai megitum horticulture ni ko to awadwuma so mati medamasi am islam adofo ya Bolivia Enterprise for nyankopon hyiramo future life smart food no a abedwa so so nya bi na so dia ebeboa wo ya di miani mu ahodenduro e na aye enti bekere yade a etiti wo mu na ye mawo aduane aduro ibi na di ne ntu yade na se wo ba kumasi sofo line alignment ho a yade multi home ni di animhwe ya number ye 0246010150 ena 3p garlic mixture no e piwak natural health for na diaba so onya bi dia e ma ho ye den aduro we 3p garlic mixture no onumbia e koni paduani mu ema power for your daily activities e memu je dia trentwie kama into pressure nyina ye o cholesterol nyina ye immune system na ye weak e to de bi kura wo hono koto 3p garlic mixture na ni wasem mawo your number ye 0248928824 Fet homeopathic clinic for no e ye nuom ketenkete for no se wo ba henema kokobenya ya Benjo Mas company no 18 junction na so ya na physiotherapy akuponcha ne massage kwa so ya wa wotie wo dipaduane mu nyina no ebekọ ye detoxification ye betwe fie frim stroke yade entirimu atwetwe sikire yade ni wo awo ene namu yade a wakotie nyina no also no fabra ye nchen na ye mfanu nketenkete ne nyawo adwuma ya number ye 0244583859 awiai udi de brakofi odium ena owo Asem Beba Dabi dwumadie yesi wo mfa ni agro kra ena awiai jataba ose omao very good afternoon arofo nyankopon hira yen o hirawo na nampofo oni panyinipa wo da second chance organizing shop ano ewo de chem so ya pelele ne nchen hwa awia na nampofo mechiawo ne onkwada ne nyina bigi
ɛne na bedwafo nyina nyankopɔn nhyira mo enkansa ɛde yɛkɔ afidie ne so asesa ne din na yɛ na Asante by force ɛma munya bi hwɛ saa bre de yɛ sɔre yi Dr. Cash ɔde